Adeɛ na yache ye mane bi sa omo call robbery ba ko free fie ebe fa ebi mu kan ho se ne wo fa e wo school mu o ne wo fa secondary school ne wo fa akɔgye koko sika bi na emu odu nti na omo nkɔgya no be kwai minim kwan ankware nya etuo ya omo si mu a free Kumasi ya school ne wo Kumasi ya omo si mu a de call be kwai so omo korobe ono abofra na odi omonim no ne uncle wa akɔgye koko ska maska ne so emu odu nti no wa hwe omo ni omo kɔ ni nyina se ye gi a Aunty Bea be ka se fofie antwata ene ye che omo nyina nti me kai se ye de omo kɔ obo ase court ena ye kɔ na omo lawyer kotwitwa je omo say enye no cross den no omo wo school na ye misplaced arrest like original corporate na nkasa edwane na we mo ye beche omo nti na the only thing ebetumi prove say omo wo school the whole day no omo wo ena omo free school anadwo no na fortunately for the house master no anadwo no bo roll call ehun say omo ni school ho omo pi nti that day as a teacher metumi aka say Aunty Bea ma reho da me reho me ho pa me hu young souls ayede handcuffs egu omo nsa minim se sabre ye jai omo dia ema omo koshem ni nyina peer pressure indiscipline enra ye ko fie kodaye wahwe ye na amade achi ya bedru sampempenso ya enenso ye de enkomo a ehwam ye de adesua ye de ebremu megidi sese ne nyame adom ye ho ye ide monso mo ho eye papa enye kra obi se wote nkomu de na wo wadze esanse obi ewo skasen obi enimade sen obi ho efesen obi wo japade sen sabre ye hwehwe na ye hu no na se ode oda ho ka atiasefo ho a enidaso wo ho ema obia se ne dade lumba ball no nyom se enidaso wo ho ma obia no adwa pagi se me nko na dade lumba se me nkan bi ye ya asemu eti ye nyina enidaso wo ho ema ye nyina se ne Aunty Bea no enidaso wo ho edima wai empaba nyame eni ye nyina ye boafo ono na odi ye enam enra yesua ade pa fa indiscipline na ekoso ewo ye schools ni mu no na ke ye panke be fa college bebre because ye ni se nipa bebre na enra na mo pese mo kire mo adwen so aya na mre na eti amaye dwumedie no so denti na nyansa wom na adesua wo ni ti de bia da na nkofo oba Aunty Bea pese ye beton ade wo show no so ye beton eno so hu hia we china nyambo ye be ko staff meeting ye kona se misika so ate pe ye betwi ye nim akoba mu nsam na manager aka to ho musika sam so ate ye so aya ne ye pese ye bebo ye din se ye sika sam so ate ntino aya na mo de ache ye se commercial advert ne dos wo so a eno na bosome so a ye di rate ye nyina e wo fie ha na nanso nkomo wo ho enkomo wo ho se yes the two shall be one adan mo se masika ye ni enti masika ye ni de ne masika ne ye be kan bom ne aye ne joint account enti se wo dada wo hia bia na mama assign mama wo hia bia na dada so assign na wo de koye den wo de koma maame ye de si dan ye de twa school fees anase ye de ye den enti joint account yi eye eno na kye se mini me kunu ye do ye ho ana eno na kye se ono yire mo do mo ho anase joint account no e de awareja ye kora betimi aba e betimi egu aware e betimi de bia ntokwa e wo fie ho no mo ana eno ho nkomo ne nenso ye ba besua nti frɛ wo nua bia na ono so embetie bi se ye wie na so feel say joint account na ya na ono ne kunu ana ne yire na o ma ye bi enye nso so a na eno nso no na mo ye bi no nso no ya aboa wo makwa akoduru no mrepem no wo experience na wo nso waba na yedi enkomo ye ne Reverend Kwame Ahinkan Bonsu of Friends of Christ Chapel International ono ebewo studio ye ne no ebedi enkomo Reverend Mrs. Amapokua Obin Bruce oye marriage counselor Trinity Baptist Church ono nso eba beka kakra ewo ye nkomo emu na afin so ye ne Mr. Evans Nunu oye economist ono so ba be kire yen senti omo no mo kasikasam hwe sikasam so no joint account no kra eye eboa eno ho enkomo eni panyimfo we na ye ne omo bebo midin e de Beatrice Piogabra obetimi afrɛ me Aunty Bea
yen panel members no are ready seated era papa bi ewa ha adra peggy ewa ha obaya brefo enso ewa ha na production team members no Spartus kojo sa akode se wo yare Spartus speedy recovery to you de okoye ye bia o yare na enye biu aha say yare papa so dia eni rade nsa yare na nyame ya adom echi na wa ba metwumo kwa ye ohu na ka se be de bechew nana bila kantanka ono so yokoye clean up na dua yibo nani nso eye kakran no ho beto no ono so ewa ha Emmanuel owuso little on the so far so good we be nyanto no ena Beluchi so ni mood ni nye sem me de na ma transfer dia ma no so a e be fine why mood ni de sa to de bia na mood no nche ohu ayenje nti bibia be fine wati na nana ye enso elbo na chidom ewo honom ti we mu ena boaye na dwumedie so fi sa abre yakopim se no miensa bebo no ye de dwumedie no e de ebrem oba ya abre fubo ko de everybody adumanti bi no so nyame ase me ho ye pa Yesu ado sisi ye nyina ye ho ye adwa pegi mama boko de erade na do de ne so ache de nyame ase pa pie general boko de Yesu adom no mpa boye pa na nso ye adom me ho ye pa Yesu adom kro na yeso ye ho ye na ene mo beboa me ye kosoro ho a na papa bi and the fans bia wo sabi de wo wiase a ye wo se de ba ni pa bia no ye wo se de man fufu party na ye be ye no honorable member bi banchi erurade na nyankopon dem se ye kosoro ho a ene me ma ne shada ata mama ni jakra kasa anti bi eye eye na nipa ya ade a osa ye yinti bra Beluchi patcho me de picture bi atuna na ya we no so and the ever contemporary birthday a special one bia your course hodom na na de no ye na hyase why okay enra ye bon common in discipline in schools no yeah too kose kafra adwuma ne so kasa adwuma na fom kasa adwuma na fom se obi tie che obe kasa bia na kasa adwuma ye adwuma aba a wote fa ko na wo kasa saa de obi hu ne se anya adwuma but emu nsem ne dooso kafra pa bibia be fa yo okay aye fine ne be fa enya kra ye anyway enra kasa fa in discipline in schools ho meaning say mreni ti no mentimi an kasa bebre an fountain erawa me sha say free ho in discipline in schools me da say general yen chieti for na ye ma ye ho akwa bramfambra akoma 87.9 FM so ye nim say Facebook ndi de menche onuafo nso be fa ye na etie awefo nso anya bi ahwe wo Aunty Bea ya asemo da bia me ka me se owo eba na oba na etie wa asemo a ewo so hye da kọ no nko aho na ase asori na ode ho ase da chenchirenchi koma twedi amponyankopon because enye wa ho odin ni unyansa obi a hunu batete da nanso se nyame ya wadom na ode etie wa asem pa genuinely se wo kasa ne ho na wo kasa yese no waye da no wada sole no wa sole dia na wo ko school no ya mfre wo free school mu se hello madam pacho kofi maami ni wo se pacho yam dubrim adan ya pacho na ebehia wo meeting adan ya kofi na wakọ tutu ya obi kofi na wakọ wi obi ade na wadan yankopon ase wo ho awie ya na mehwe we bi aguna so adwo senior high school enkoda 25 ya come so mo kofi omo wo final year omo try busa so omo ye dey uti one man say ensem hunu ne nkwasasam saa ani hwan wo mo anya anye adwen no de wani so na de kwada yem de wani so ene de kwada yem se ya ntia omo sesie ya ombanyi na face am George ni omoko na akwaya asem bebre wokro yi mu sesie na wose etia omo na me kura me share comments obi si suspension keke mini say amanfo hu ni say esua punishment ni sua wahu wo ko school o papa tu ehye ni wardrobe mu wa fatuo ni de a show bag mu de akọ school wo ya meto abawo ebeto o enye de eto eye toy gun o eye o parliament try ebeto pay no wato no wa bo bia ni nyame amamu ama Ibrahim amansi ambehwe ya sabrenka Susanna kanani efra adai
enti da bia mo bebo bia ne tuo na sabi daache Ibrahim amani wo ebe ye den ne ni be fra no wa firo bia ni na obi so ani gina na obi so atwese kan na odi akọ school woni nua wakọ won okun bi adai ba ku bia no so si ye e won kran wono so me papa was ka chen o me papa was ka chen papa eno so say no wa won se kan wawu Suzy de ba ye nkan wie na okes ono so akotwetwio e de akọ school teacher ne hu anje a kenim de no so besi e de ade a den kwasasam ne muasam no na ekoso no wo kɔ school yase kɔ sua ade kokɔ na me da bia me kan te bi me say headmaster kura na teacher kura be frɛ me say me ba say ni say monya de ba ye no ade mo so mo ba no so odi muasam a montia no okay mami ade wakɔ I tell you your last born no okodi nkwasiasam e ofia na obi so ne nsade ne baaye me ma meto on mampa cho ma ago na oje so adan ya o se an eyi obana ye sei ni na o se mo mfa ne nko ojina mama ntu me yed makoro se me se mo mfa ne nko achina obesu ya nyansa na no na grandma ka se mbi che me won kora ya yi hu okay ofa oso waka cho ofa se mo bi antwi bicycle mama on sori kobo so be kaya ai kai pa kobo e na ofa kwaje obi bicycle kwa kobo ni ye sizi ye o ho no ma na ya so ne de neba oba na ote nani mo wonom ye do ofa begina wonom mama ne pa ago na o se adan o se mpa cho oba na opagent na o se wuni me obusa ofa wuni me wo nyemba no wo se me mami no se me mami me nim no me nyina ba so mo nete yi panyitia ma afo aso tia o mo nete me nche aye aduane adi wo ya me bank wo te me nche me nim no fa ne ko obusa ofa kwamna se wuni me afa no jina fa ni wo se me se wuni me busa mama ai sa me ka se nkoyo kobo okoye afa fa jina so se de me nim no se fa ne ko nyane ma me me ma nete me nche ampa so ba na me enu ne te ne nchen o mo ne tie masem so wo enti Aunty Bea se yawo ba ba wi ase no ye do mo obi a ngo bantan ne ba ba se wutu ba fo pa de ya wo wi ase so be ka asema kire ba kwaku enko se oh e wona me free bay tina se wo se masori agina ho ya o hwe me si akora bone bola ni wi ase kani pede o mo makogu suo no kani pede o mo makogu akora bone bola kazum la yo for current mi se omo but nyame nyankopon na wo ya na wo de ayem pai bo asere nyankopon se won se sane ma wo enti Aunty Bea ye ma no muntie ya asem na yesa ye koye kete so aye na yesu irade mboaye ti irade hu ye mobo no mo so ntie ya asem nyankopon de wo ye na fam di so osoro bo ade bo ano enti wo ya akora tie wo wofo asem emfatuo ne se kan sha ho nko school won kodo wonya police ni wakuta tuo wonya soja ni yo me da se pa adwa hold on na me nko oba Aunty Bea yo adwa bebem na yen hya se mfiri ho okay me da se na yen fa akonya we so nchia etiefu nyina Aunty Bea asama abeto dweye a yen nyina ye bobo hu yi me kai se na me maame nyankopon fa ne kra nsie ye na me maame ye oba a odi kan a o repair watch e wo Ghana na maame nani edin ama ne ma no bia no fa ne ni edin no de ama me ka we ni mu nyina ne say me maame first born ne second born ne third born odo mu nyina call Central Police Station obi bi sase ade na o makọ wi ade ana aso odinti o se sankula ni nyina call Central Police Station all because of say wo mu ko school no o makọ ya aso odin etire nkula ni ko school na o mo ko sign bond e wo Central and san o makọ ko na ya aso odin edo beko okay na me maame no o chen teacher na make way to the sense awofo no mu bi Aunty Bea yen ne ma ye ho kwan e me nkola ne ye ne wo mu ye oba akola bi obepie firi ni maame ye ma pia bonten no ne maame na odi kan hu no ne maame na ye ne first teacher ne papa na ye ne second teacher eti se wo mother na wo ye teacher no went me and trainee wo ba ne ya teacher na ono wo classroom no on na metete wo ba ma wo on to metete wo ba because obia ne ni suban e na omo de ba enkola na omo classroom no so no wo mo dawson teacher ni ba ko on to me control nkola ni nyina and I want to mean chill bank when she was a may shakola nas one koye bonnet. Kakra obetimi no obeye, and I see a moakola. My fucking moakola. It's in Kulana take advantage, say your moyen. It's your mupe bia and a warm moye.
wɔde adeɛ pira ne nua a wɔn kyɛke sɛ ɔno wɔde wɔn ho a wɔbɛka agish no wɔde ayɛ ne nua ɛnneɛma bi a wɔn yɛ ne school no ɛyɛ aboro so ɛbɛyɛ kakra no wɔn de bɛkɔ wɔn ankasa wɔn teachers so ɛbɛyɛ kakra wɔn ahwɛ yɛ student bɛtwi etuo ɛwɔ ɔnoa ne teachers so mekɔ prempeh college junior high school na mi wɔ mi senior bi a wɔne ne teacher de bɔ ɔmo pepepepe na yɛ ka na mi ngye ndi na mi wɔ classroom deɛ mi hu ya ne sɛ boy no ɔmo yɛ experimental sɛ dɛn na yɛbisa no wɔ ntumi na teacher no ne de aba abɔ no sɛ de ne yɛfrɛ no Mr. Amane short man bi na wɔne boy yi de abom all because it's a student ni mu adeɛ wɔne ne de bom nyɛ sɛ bi ano pepepepe paa yɛ guy na di ɛma ne kɔtena afie na ne papa ɛyɛ lecture wɔ Prempeh senior high ɔbɛpa akyɛw ɛma yɛgye no eti saa nneɛma wɔ na bɛde na akora ne ho sɛ deɛ mi kɔ yɛyi madi a mede kɔ yɛ adesua obi bɛba bɛpa akyɛw mpanyinfoɔ bi wɔ mu a yɛbɛkɔ akɔse wɔ mama ba bɛpa akyɛw eti nsesa yɛ paa di Aunty Bea gye Nyankopɔn bɛm because nkwalaa ne deɛ sɛ waa wo baatan no wanhu wo ba no kyerɛ wanhu sɛ yɛsi bɛtete akwaraa no a ɔbɛkɔ sukuu asa aba bɛfie wo sika nyinaa na ahye agu medase papa yo adwoa Mama me so musuban no ayeso fascinating crew se we mia ne nan no ye twa to atwene an wo na wawo ba mama abosumi nkuna kwantu nya asem ketewa nenso so se ya moa teachers for na wo hu me si eyesu bi a osori ye no ohun se ne maame sori a wone ne papa wo ko wo mia ne papa bibi ne maame atamade wo de bɔ ne papa ne papa atamade wo de bɔ ne maame enti omudi se suna na mama omudi akɔ school na mama de ha dwen pa ni se abofra ne ya akwada bone ba ne maami wo skenti okwa no de na ko hyetite nyinsa o se me bai de hwe ne mame enta akora ni di sebi mu asem no teacher phone ntimi nka headmaster ntimi nka efisa ne maami wo sika ne papa wo sika on de waye kenka bi yenka na sem ne agya wo mu saa na mama ye nyina ya dwena senta se akora no wo indiscipline behavior academics ne nko na ye de affect no ba mama etra honom o de sesu ni de sa kakra no de abanyini no de ababa be ye panyi o tifie wagya oba ma no na ɔwe no because eyesu bi o de free school mu ye ntumi anka o de sa wabeda ne adwuma mu panyi o de sika to ho se o ye adwuma mu panyi ne hwɛ na yesu preko ne nso ade ne nye Jehovah Witness for asori dem mo wo de su ni de anyini e na o de akoye adwuma mu panyi enti obedi sika wa ya asori panyi obedi sika abada honom no watam no de agama obi ntumi nka ode sa mama no de anyini no de aware no obro ne yire oyo oba soso a obi ade da ho a no wafa no oba obi dua yenka ode sa no aware no obro ne kunu nua no odome ne ma enti eyesu bi ekita nkwada na mama ebre na anie wo se yesekiri yese na ye ka che omo se omo ye ma ye de omo be share teachers for nsa omo nhwe omo so mom na mom se ye se o me ba we de e na wo bo na obepra ana me ba we de oyare ana ne papa se we ne amfa banka na mama saa no omo de sa no omo de anyini no omo de baba bedane empanyimfo e na obehwe akola 20 years nyina hini ye se wo twetwa ne kunu o twetwa ne sesei boni ben pa na be ma ne de ye wo but metumi aka se eyesu bi wa akola no mfiri ne mofrase but esense wanya maami bi amanantia no wanya teacher ni bi amanantia no enu ne hye ni mu a na de ode akwakwotena mpenase a o twe sekan ene acid bebrebe amanfo ehwegu amanfo so nyina mama o mo hyase free school mu because omo ya obi anka hwe nkyero mo na omo de saa na omo de nyini enti se omo ye sanyama ni nyina wo school ma mema ye nhwe se ebe affect academics ne nko a nemum eyesu bi a wutira nye ye mama etena omumu che na omo de yakọ omo mpanyin fie so nti ewo se etwe kwan ebe fa so a saa de ne besi ano kwan medase papa Akoma 87.9 Akoma mu nsam dwumadie na mo hwe ewo Onua TV Facebook TikTok na YouTube enso yeda mu nyina masida bi de patcho mo ntwen na meka se yebeda ye papa bi ase pa nti mu nyina mbebo ame ama yada na se ye Akoma fufu party nyame ya adoma memenda na yeba bedi fufu na ema we mu ana se choba afo we mu na eboa ye ma nyame ya adoma yebedi fufu no Betty's Kitchen owo Asukwa Freeman Hotel hwa na obehu no
ɛna stay bright chop bar adwen kwanta de kyɛm so ɛhɔ ɛna wobɛhu no sisi chop bar ɔno nso ɛwɔ tano so ɔbaafo wa ɛwɔ de kyɛm so overhead view chop bar ɔbɛn askwa astrotep no na ɛsɛ Akoma FM yɛkyi ha ya ɛna ɔwɔ after hours chop bar and drinking spot ɔwɔ Anraga airport kwan no so hɔ no ma ɛna abɛn bɛbom chop bar pankro no ɛna KG sport nhyiaeɛ so ɔno nso ɛne banas ɛna ɛdi nhwɛni mu ɛyɛ memenda patro say banas ɛhɔ ɛna KG sport for enso ɛwɔ na afɛn so ɔmo asɔ yasne paa ɛho sɛ ne yɛsi yɛbɛgye banchi bɔɔdeɛ bibibia ɔde bɛboa yɛ bia yɛbɛgye yɛbi mu disca fam ɛna de aboa yɛ paa grow fine herbal tonic wama yɛ sika yɛmfa mboa dwumadie no ayiko seasoning powder ɔno so ama yɛ spices ama yɛ sika midimafo herbal clinic Dr. Time da so Pomo tomato mix ne de besi Pomo tomato mix we tomato mix papa enye nkofo die ni bia we enye nkofo die ni bia de na ne nam tentan fidie no so na enema bi bo wo wani no we papa wo de ye adwuma wo de ye aduane mu aduane ye de enye esam enye eyi kala bia blotu basa bia Flora Kids baby diaper Delta pepper meal ene de abadwama so Volta catch wo petilapia to ho no ma na ehome wo ye aduane ma be ma enu ska no enu kwani amount no ode to wo say de ma say bem aya kotobi na fa ye aduane ma odofo no wan kasa so tobi na ri na so wo ma me bo ewo Legacy Foundation ono so abe ska kakraka pa say yemfa nye dwumedie no Boris B Farms enso boa yen Agbozo Herbal Clinic extra juicy locals nyame ya aduma memenda omba be mountie omo stand na ne local drinks na ye nom Felibat cold store boa yen na adumu ventures papa ne mama nso ediska de tie nie wo de abreye na Kumasi bitters na on say ye kase ehia banchi we de me mamo 2 seconds 2 minutes 2 minutes ya papa bi mame mboni din no banchi pa ai belucha fe de opiti bi papa no to so mame wai banchi pa papa di ma ye say Akoma FM monje na monfa wo fufu mame mboni din Honorable Kwame Apiakubi edin adodo ni dibu na ye homeboy or ye former parliamentary candidate aspirant ewo Kumewu constituency ono nani papa ye otisu se ya akopre ye time mo ko primary no ena papa ni wini ye MP otisu se ya wini ena osan president for Abrimpon Sports Academy ewo secretary na honorable yi wasi owo banchifo kese pa nti nyame ya adoma china bottom bebre chese dodo e betimi etu bia wa ma ne ba ne efre no Freeman Adomako aka Junior omubutu banchi no no mo fama ye nti honorable we the special one onje ahwie won say o ma mbo mu diri no mu yo besia aye abaye advert wa ho ai ba we the o si ye mbeje odi kan ka so o ma ye banchi bottom baako no no ahwe de ade ne ko no me ka banchi bottom papa ne si echina ye mbetu ni free na ene sa china ye mba adwuma kutu se bam ye na ye kotu banchi ye na ye kofu enti mo pa cho wonder papa ya se na me ona da so manager ne be lead ye o chanya mbo ya mba adwuma nti mo fa nto auto play anopa ko si anajo ne ye kotu banchi yes o china ye kotu enti fufuo no o ba fa wo fu mata de bra enya ye ye bedi fufuo banchi ne dos pa cho mo nda na sema me na ene topic ne nko na be me na ho mbo nyame o nhira wo erade wonya okese wate se wadwene ye ho pa ma ye banche botto be 1 million enya sem ketwa erade wo nhira wo na wonya okese ye de nka wo ton banche na nka abenya no yesi nyankopon se ba bia wani anhwe ho no omamwa no anase se sika ne mfiri wo mfamre wo amen erade nhira wo amen wo fidi asanteman adehye empempem nyame yad ma memenda nyame nhira wate erade nya okese ye na wo nhira wo nsa no adwuma adwo ato aso mame mama won se sisi a nsuo nto no banche se ya ba na ya dwene hu se eye dania asabi akwa ye se de ya hyebo so mbo no edani du ho wasa wo de bo mu ade no ede pro ai fufu no kofo se ne bebe si ya bedi no ayekra na me yem hyehye me so management chin atwan fufu no ye be ye nya akasa afi bi ye be ye ne de ye be ye na enye onimanyamfo se no so obeso yase na mama de ne wo ka che no nyame onkoso a wo nhyira no ene banche botto ne na be ha o eso si bebre kutu mu be fanko
Akoma ye ni hwe ka che papa ye ka ne se Nyankopon onto no boas na onhyira no na onbɔ no ho ban na we na wan we ne de wa ye oh ye nyina ye se ye vote di Akoma ye ko ye ko ye campaign ama no ye nyina e ba ko ye delegate gade no ye ba tuya ba di ama no if ye nyina ye ko ho oh ye ba ko ho no ma te me da so why oba to aso na ye sorry Aunty Bea pegi be kuni bo si ye nyina be akoto aba ama ne ye ko tro ye din wo ho na ya to aba ama no Aunty Bea ka me ko hwe picture no animonyamfo pa papa me ho ye feyie ana oba anhye dan kamfo be ma betade e fa wo se ye ka na oyobi kunu ya ye so mo na se na ye ko wai me so mi yobi Aunty Bea wa ya de na ye bon pai se kokoa mu pai bia oni ne Nyankopɔn edi no Awurade nyina saade we so na onfa emma no because the wodi bebma bia no Nyankopɔn so hye wa na mu eno no ka say good measure pressed down shaking together round it over senya wo sidi mine Awurade ma ne kruwa no emmu so na entrema na sefo nyina da Awurade ma bibia ento no ma sika kora mfiri ne nsam na mom the next 4 years no okostadia Awurade ma ne nwini ewo Yesu di mu amen enti honorable Kwame Apia Kubi dodo na din a de frau eye homeboy or your former parliamentary candidate aspirant for MPP Dimo ewo Kumewu constituency and now senior president Abrimpon Sports Academy ewo secretary one Oba Freeman Adumaku Junior o se on ehwe banchifo no so ma o se nyame ya adoma echina Akoma FM banchi boto bia ye betimi etu bia ye betu na yemfamboa Akoma fufu party na ye no yesram yaka ni say eya ofe oso person ka say na me so de na metimi aye na madam asibi say se na ye da honorable asi friend number 0209 119090 0209 119090 ye da mu nyina amase na ye gidi say monso mo beboa ye amadwumedie no akoso na ene ye bisa say joint account no eya na say the two shall be one nti wo ware a wonu kunu ma ye ba akon nti musikasam so say ye ba akon na eye ana say enye ye ne Reverend Kwame Ahinkan Bones papa yo bantamo ene yato ato asanso ni nyina adwuma no hodo o wa ha Friends of Christ Chapel International ye ho ena odini dwuma ena Reverend Mrs. Amapokuya Obin Bruce or ye marriage counselor Trinity Baptist Church emrepem obeba homa no so na ye ne di enkomo ena Dr. Evans Nunu ono so eye economist ono so ene ye ebebo nkomo ewo joint account no Dr. Growfight last year maybe san say joint account no yeah na mami ndi kan call Reverend Kwame Ahinkan Bones papa good afternoon but ho ye dey me adom boko na mo so yes adom ye ho ye pa ye da asen so ye to nsa fro na waba papa oye guy pa ye se obi kunu ye nkanfo ne saba samitimi kan otimi kan me onia be ma onia be ma ho efa onia be ma ho efa oye guy pa antiase anya mu die ni bia we kutu sebam e se die no ana me sumi bolo da de lumba se maka se me da se bebre en komo ni ba ye de pa na papa joint account no why ye bi da me nye bi da onye bi I mean ye bi so da oh say the two shall be one there be any akwaba yeah haboko yeah ye di nkomo ye say joint account papa was it share say now ye ka joint account a usiti oti asefa joint account like I say it could be our for special our for na obia de sika beba ne aka bom na ye nyina ye dwetiri aye ba ko account ba ko mo if you say no joint account and I say ye adwuma bi na adwuma no ye nyina ya ka bom say account we mu na sika de befa so no so ye joint account ti joint account ye ade bia ya ko benkrom nipa me no me se bi ye yesu say ye nyina ye sika de beto ha no joint account ti ye nkomo e de ye situate no wo awarefo mu aha nti no say awarefo ayo madwin say ye nyina yekobie account ba ko na ye de ye sika e de afem Reverend mami bisa eye say oba ni okunu ni oyere e ka say ye be operate account ba ko enye okay pacha dentia okay on say onyankopon obo Adam ne Eve no anaso obo ye ba asase su ha no onyame arrange ade bia ye ne ye betene bia wasase su maye se de yesin fantana onyame arrange ni nyina maye ti wo behwa onyame ne be ma no ne call contract
which is Adam. And ɔbɔ nneɛma nyinaa ewi na ɔde bɛhyɛ Adam nsa sɛ ɔnhwɛ so ti Adam na toto nneɛma nyinaa di because wɔn na ɛnɛ wɔn bɛtena na yɛ mɔ ɔbaa no na ɔbaa ne maayɛ nti Onyankopɔn according to the book of Genesis chapter 2:18 onyame na anim die mu no hu sɛ ɛnyɛ sɛ ɔbarima no nko abɛtena se ti bɛyɛ ne sɛ so boafoɔ ɛde ama no Aunty Bea ti ha yɛ ma me the first word that God decide to made a woman for the man no ɔse ɛnyɛ sɛ na nyɛ sɛ bɛrima no nko abɛwɔ ɛbɛtena nti ɔbɛyɛ ne sɛ so boafoɔ ɔbɛboa no okay ɛna wɔyɛɛ ne maa no okay ti ɔbaa no so baayɛ no bɛrima no anim turo mu hɔ kyɛn no nti ɔno so introduce no ma adeɛ biara ɛwɔ hɔ biara maa no kyerɛ no baabi a yɛfa deɛ yɛdi deɛ yɛni nyinaa ɔka ne nyinaa kyerɛ no ɛna ɔmo te hɔ so na Onyankopɔn ne bɛrima no kɔ contract na any works that go with instruction biara no ɛyɛ contract edwuma biara instructions da ho no ɛyɛ contract okay yes Aunty Bea wɔ ha yi yɛsɛ o program ɔhyɛ ase yɛ 12 o'clock na wano nduru ha manager bɛbusa wasɛm woyɛ breach contract wɔnyɛ good explanation a wobɛnya asɛm ɛnti no yɛama wɔ adwuma ɛna yɛde instructions ato ho that makes so wobɛyɛ serious wɔ adwuma no a woyɛ no ɛnti no onyame ka sɛ duaba bi wɔ hɔ no ma mɔmɔ nkɔdi no na onyame hwɛ sɛ ɔmu di ɛna ɔmu kɔdiiɛ okay sɛ wohwɛ problem na hyɛse a ɔbaa no baa sɛ ɔbaa bɛboa bɛrima no that's the motive of God to created you sɛ bɛyɛ ne boafoɔ but ɔbaa ne baayɛ no bɛrima ne ma no privilege biara bi wafa biribiara nsie no wanlɔɔde no but ne petere ne ankanimu no ɛna ɔno kɔma a wɔwɔ ne daadaa no a ɔbɛ convince bɛrima no petere na woyɛ hɔhoɔ waba me baa yɛ mo sɛ mentena ha ɛhɔ na wote sister deɛ brad da no wasɔre no ɔnam ha no ɔne wɔwɔ yi kɔdi nkɔmmɔ ɔconvince no so okay ɛna ɔmaa ne kɔdiiɛ ɔhu sɛ na ɔmu da adagya bas na ɔmu nim sɛ ɔmu da adagya na Onyankopɔn so visite wɔn every morning so ada na ɔmu kɔdiiɛ na anɔpa ɛna bɛrima ne ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ onyame ɛɛba onyame so bɛdu sɛ wowai ɔsɛ yɛsie ɛdeɛ na de wasie ɛti sɛ wokae Bible no a onyame na ebusa no sɛ ada adua na meka sɛ meni no wakɔdi anaa na ɔsɛ ɔhɔ ano nso sɛ ɔbaa no ɛne maa me kɔdiiɛ so ɔho okay na kyɛ sɛ ɔbaa no a ɔbaa bɛyɛ boafoɔ no ɛkwan bi so wasan de problem abrɛ maame no ɔde abrɛ papa no okay enti ɛyɛ onyame ya enti first contract na onyame sign with Adam no otwa no bra bɛyɛ boafoɔ wɛntimi ama mɛyɛ boafoɔ no but what be create problem ama me agent na wɔhwɛ ma body so ma me wɔ asetena mu ha no ɔbu me mbra so until the contract is over now so for ne ayenka no kora nkyira so re ma no asema me ke yenka ya ne aka me ya shem ko ne boafoɔ era nyango be se be ne boafoɔ enya sanity that contract has been expired from the days of Adam. Hey, that contract has been expired from the days of Adam. Because they disobey the commandments and the rules of God in the garden. It will show as a oba Genesis 3 na verse 16 na ehyi wonyankopon afseme no kai ose oba de waye nti no okun fifiri mu na abedidi you stretch out your hands na ukuna hwe na wo be ma no so na ma provide bibia ma wana bibia offer the free we enjoy everything free now you will sweat before you eat. The first contract na o ahye omo enye se be man ko betena se me ne so boafo no omo bu samra no so nti sa contract na wu enti sa ni tuntimi nye oni o partner nye enti now no according to onyame asem no oba no now no ye say won tene nsa e wodi kunu ho no wadidi
nti account bɛn na wɔkɔ dwuma bɛn na ɔkɔyɛ na account bɛn na ɔde bɛba na ɔno abɛyɛ baako. I see. Asam na yɛ day. Reverend Kwame Ahinkan Bonsu, Friends of Christ Chapel International. Ɛna wate ne ka no ɛnɛ ɔbɛtu gya papapapa mehwɛ baabi adeɛ ne free banner ɛgya wɔ mu na yɛbɛkɔ grow fine hɔ Reverend Pacho Wadaro mu yɛkɔ grow fine hɔ kakraa bi yɛba a yɛbɛtoa nkɔmmɔ no so yɛsɛ joint account ɛwɔ awareɛ mu no ɛyɛ bond of trust or recipe for disaster producer sɛ recipe for conflict but maybe say recipe for disaster doctor ɛyɛ recipe for disaster anaasɛ bond of love. Yo, make sure you know what you for. ɔmo gye so. Your business accounts. Okay. And your housekeeping account. Ti o see who the air can. Ti say housekeeping the air. And the at times you are free bema ibuto and eba. Okay. Na say bia o tu kwan no ni ho dia obetimi aya accounts no. Na wa hyese me ni ho a oba ni timi bi. Okay. But a business there business enim ekunu enim yire. Nti ho ne de o so bia nya ne personal accounts. Na company ni so nya ne de. Na mfaso ba ye tia na obia gere de ato ne de. Okay. Nti se ye beka bom se ye o yire eni kunu ye bia adwuma abom na ya san abom a ahwe sika no beka. Na de eye fie de no so ayeka say okay Aunty Bea eye adwuma boso me fa wetum doctor also ye adwuma boso me fa wetum na ye be yiska na either of us both of us have to sign no and also the mamre mu de me say bema ene yi akohoma nti housekeeping accounts de ya ni me say free bema no botom nti so oba na obeboa na de atom a eno de wa ope na wo de atom nti me question bema no say na wo yi de na no yi so de emra wo ho obema no betimi a kire say me ni ho a okay oba ni timi okay but me wo ho de a bi oba ni bi okay ana yi se mienu nyina sign na mo mienu nyina ekosan no ena ya na edi asɛmba no obi so obeto oto wig obi so obeto oto shoe eno odi asɛmba nti bɛyɛ de a ni papam de ko bi anya na accounts obi anta ne be sanity na de yehia ne aba mo ne abeji me that's why but you kono group fine yo ya chia no atiefo ya chia papa pastor go fine doctor na atrase na de atrase a yesuma dupe ye de betie ya pomden ho asɛm na go fine ya dura ye de yan akase ye kokoo eni ya dura friend design to xylem na afra ye go fine ya duro no aye mo ya duro soronko obi obanum bibia wa danse pa odi fa duro ho obi si ni mani su breme menu go fine ya duro no ene su breme ekɔ enkane no ne nuru bosome mienu wa abra ben ko hospital enam awia eni gya ho adwuma me yenti menu go fine ya duro no ene ni nyina to atwa enkane no adura dadwo obi ada hwam kromo no me de me mini kɔtɔ ha ma mena bɛtɔ ha ntimi nda menu go fine ma jadro no nyame adom ade akyi a gise bebɔ me prum ansa na masɔre obi sɛ aduane si wo a wɔde ni sabe wo mu saa nyame adom no go fine ma jadro no ende wodi saje ntumo empompo no na ɛbɔ no na ɛpai ɛbɔ no ɛpai ɔno go fine ma jadro no ende nyame adom ni nyinaa hwete obi sɛ odware wie a gise de afi na dwene ho ɔno go fine ma jadro no ende bibia to atwa obi sɛ ne wonim ade ɛfrɛ na atenka kopim sɛ ɔnum go fine ma jadro no ene hu sɛ atenka ɛde na nne ye be kasa afa menstrual disorders ho eno na ama enne ya to yedin Dr. Mensis yibidin komo afa yenua ma no menstrual disorders ho eno nti sɛ wotie radio no a gye number no saa na wohwɛ TV no so abesi ya fa phone twa me frɛ TV no sɛ de be ya ukɔ pharmacy omre number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yenti a grow fine yenua manum agye atum bebre ni sɛ ye ba fi ha no ye be kan no kra kyerɛ mu sɛ Nyankopɔn a mo ba bia bonini wan hwe yi a o message nti awo betimi abo nti o ba bia dwene o message ho ma o message ho hia kyɛn o chop money sɛ de da bia ye ba ye kan no fi chop money ni die edi mfie du kra no a Aunty Bea beje ama na wan hwe yi na message na ankoyie na awo na ama ɛno de Aunty Bea oni ho tumi efi sɛ Nyankopɔn bɔ wo no wɔde nkosua nyinaa gya kwan na ɔba asase wi so kosua no so na dɔɔso yie 1 million na wunja 13 years no na aka 300,000 emu 700,000 ahye ɛbɛhyia manasa kopim so beduru mpanyin fie so bɛka so wanya ne menopause
na kyɛ sɛ asa wɔde nkosua no maa wɔn no so wasan ma hormones soronko mmiɛnsa deɛ di kan frɛ no estrogen ɛna mmaa yɛ nome na wɔn tiri nwi afuku haa progesterone follicle stimulating hormone ne ka Aunty Bea sere estrogen na ba na yɛ nome progesterone follicle stimulating hormone saa hormones yi ne dwumadie no akɔyɛ sɛ electricity no Ghana electricity ɛtumi kɔ high ɛna ɛtumi ba low emu biara doctorfoɔ ato ne din imbalance hormones saa hormones yi bɛtumi ama awoabo bɛtumi ama nneɛma bebree asisi ɛwɔ ɔbaa nipadua no mu adɔktafoɔ yɛ nhwehwɛmu hu sɛ yiyi mmaa edusi hɔ a emu nsia ɛnam saa hormones yi nti wɔn nya problems deɛ di kan ɔbaa a ɔdi kan adɔktafoɔ kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛwo adentira ɛfiri sɛ hormones no bi ɛnkɔ yie nkosua no ɛntumi ɛnyini na ato anaa anrelease saa nkosua yi ɛntumi anrelease a ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛnya ba ɛnkorɛ mmaa bebree ɛnni ba wɔ asase wei so nti mugo fam agyaduro no na ɛsiesie nipadua no ɔbaa a ɔtɔ so a dɔktafoɔ kyerɛ sɛ fibroid ba abɛtɔ ne yam ɛnkorɛ mmaa bebree wɔ hɔ a fibroid da wɔn yam a wɔn nim ɛfiri sɛ fibroid no ɛnyɛ ya ɛnam estrogen levels na ɛkɔɔ soro no nti bɛma watumi adevelop fibroids ɛna ɛwɔ mu ketekete so a ɛtumi boa ɛma ne nyini nti wɔn mugo fam agyaduro no a ɛboa siesie control hormones no ɛma biribiara ɛyɛ kamakama adɔktafoɔ kyerɛ sɛ ɔbaa a ɔtɔ so wɔbɛnya miscarriages ɔnyem na asɛe ɛnokorɛ mmaa bebree anyem ama n'asɛe ama wɔn de ahyɛ adum ne adan obi deɛ ne nana aberewa a ɔte hɔ a ɔnyɛ biribiara na ɔde ahyɛ no daabi mmaa awodeɛ no problems bebree wɔ mu fibroid a yɛka yi koraa ɛwɔ awodeɛ mu a wonye mu a ɛtumi sɛe no ɛtumi ma mogya tu saa na mmaa awodeɛ no nneɛma bi wɔ mu a ɛfrɛ no polyps ayɛ sɛ abotan no wato kosua no tom na akwadaa ne kosua ne ɛredane akwadaa no ɛtumi mia no ɛpae no saa nkurɔfoɔ no yɛtumi ka sɛ yɛde wɔkɔ hospital akɔ wɔwɔ awodeɛ mu so watumi pɛn a ɛyɛ adeɛ so a ɛyɛ yie mugo fam agyaduro no nsiesie nipadua no ɛma nipadua no ɛnyɛ kama ɔbaa a ɔtɔ so a dɔktafoɔ kyerɛ sɛ ɔbɛnya menstrual pain severe pain ama ne pain no kora ɔbɛtransfer de ama ne babaa ɛnkorɛ abusua bi wɔ hɔ a ɛfiri nana kɔpem nanaka nsoa so obi ebu ne nsa a yɛte ne nka adan na obi deɛ ne deɛ ɛba a ɔnte na ne ho asɛe na wodeɛ ɛba a wote yaw nyankopɔn ɔnyɛ nipa bɔneni sɛ wodeɛ ɛba a ɔnko ara deɛ ɔsɛ wote yaw daabi asase yi so na wɔfa yareɛ mugo fam agyaduro no sɛde bɛyɛ bɛboa wo asiesie nipadua no ama nipadua no ayɛ kama ɔbaa a ɔtɔ so ɔnuu ne mpanyin fie so 2025 no atwa bramoro pre menopausal syndrome mugo fam agyaduro no sɛde bɛyɛ bɛboa wo asiesie ɔbaa ama bibia ayɛ kama yɛ maame nom woanhwɛ ɔman sisi yie nti na ɔman menopause no ɛhaw bebree no mugo fam agyaduro no sɛde bɛyɛ a ano bɛbrɛ ase ɛnyɛ saa ɛde ɔhaw bebree bɛbrɛ wo menstrual disorders no wɔ ahodoɔ bebree ɛbaa bɛbobɔ so na wɔ mu baako koraa waturu mika akɔhwɛ mugo fam agyaduro no ansa na dabɔne naba woyɛ ɔbaa na ɔbɔsome so na ɔman sisi ne ba na wontumi mfa aduane nhyɛ w'anum a ɛyareɛ dɔktafoɔ ato ne din ice cream period ɛduru saa akɔnɔdeɛ tɔfe na wodi wonya ɔman sisi no wantumi ani yie a wontumi mfuro yie so ɛde ɔhaw na brɛw mugo fam agyaduro no sɛde bɛbɛboa wo ama wo nipadua no ayɛ kamakama obi wɔ ha aka n'anum ɛnanson amanabu ne nsa no obiara bɛte ne nka ɛnyɛ saa ne nyankopɔn hyehyɛɛ no menses no ɛba ɛbɔ nka yɛ ketewaa bi ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ a wom ɛnam clot a ɛba a emu ayɛ dunti ɛna ɛma wo tia mu no mugo fam agyaduro no na nsiesie mu a obi bia ɛnyɛ kama adɔktafoɔ frɛ no aminoria frɛ baako aminoria anaa aminoria mfie du na ɔbaa mu ne nsa mfie du na ɔbaa hu ne mogya anim ɛhyerɛ no mugo fam agyaduro no ne mogya no ama a problem na ɛba obi deɛ ɛba tot ɛnɛ ba ɔkyerɛ na atwa obi deɛ ɔno ahyehyɛ wɔyɛ ne naawɔtwe nso yɛ ne menses naawɔtwe mmienu ɛnyɛ saa ne nyankopɔn hyehyɛ ne teɛ bosome ne so a naawɔtwe no ama koraa nyɛ n'anum mugo fam agyaduro no na nsiesie ɔbaa ma obi bia ɛnyɛ kama dysmenorrhea painful menstruation wodi na ɛwɔ adwuma mu a wontumi mma adwuma ɔhyɛ dan ɔfefe ne nan kɔkɔ mu ɔpo ɛna ɔhyɛ dan mu su woma no aduane koraa wontumi nde mesrɛ wo mugo fam agyaduro no sɛde bɛbɛboa wo ama wo nipadua no ayɛ kama obi deɛ ba a ntwa gye sɛ ɛsoa no kɔ hospital menorrhagia bosome na ɔbaa gu so yɛ ne menses bosome mmienu gye sɛ ɔbaa yɛde ne kɔ hospital kɔwɔ ne paneɛ ansa na atwa ɔno mugo fam agyaduro no a biribiara bɛyɛ kama endometriosis na ɛnananom frɛ no anidane no wawodeɛ ne ho ate nti woyɛ ɔmenses na ɛsan n'akyi kɔgu tusu no
wotu kosua to mu na asɛe wo ne bɛrima da na asɛe na kyerɛ sɛ wode awoɔ no ɛyɛ abɔ saa yare so yɛ yare a ɛyɛ kyɛn ɔba a ɔda awo mpa so mpire no bosome biara so wobɛhu bi ngo fa magyaduro no sɛde bɛbɛboa wo asiesie onipadua no ayɛ kama da biara yɛba a yɛtu yɛnnua ma no mfo mu a moyusu contraceptives ɛbɔ mo ho ban no ɛyɛ na mmom yɛ a bɛn doctor bɛn midwife bɛn nurse na wɔnkyerɛw deɛ ne wo mogya bɛfa nnuro no bebree wɔ ne side effect woanhwɛ yɛ wobɛgya menses no koraa ne mma woanhwɛ yɛ na ɛbɛfa so ama woɔ koraa so abɔ wonum ngo fa magyaduro no a ɛbɛboa woyɛ obi a wo problem no a num ngo fa magyaduro no ka ho sɛde bɛyɛ mmerɛ biara wobɛhu menses anim baabi yɛtɔ aduro biara wobɛnya aduro bi atɔ sɛdeɛ kaeɛ no yɛde yɛn ankasa yɛ kookoo ne xylem na yɛ aduro yi sɛ wowɔ hɔ na nso ani so biriw woyɛ adwuma wɔ awia so woyɛ adwuma wɔ gya ho wowɔ hɔ a na wo honam nyinaa yɛ wo ya wapɔ so nyinaa yɛ wo ya ɛduru anadwo a wontumi nda aduane si hɔ na wontumi ne di a no ngo fa magyaduro no saa na mpɔmpɔ no ɛbɔ wo na ɛpae ɛbɔ wo tiri mu a ɛdi wuo na ɛba wo nana koraa nim sɛ ɛba saa na wo mogya mu ayɛ fi nti wobɛka kyerɛ sɛ kɔtɔ ngo fa magyaduro no nom saa na wodware wie na wode afe dwi wo ho a ɛno so yɛ yareɛ woyɛ ɔbaa anaa bɛrima na so wode adeɛ frɛ no atenka wonni bia kɔhwehwɛ ngo fa magyaduro no na wɔnkɔhwehwɛ w'atenka mmerɛ wo ɛfiri sɛ atenka ɛɛdɛ baabi a ɛtɔn aduro biara wobɛnya bi atɔ sɛ yɛ pharmacy herbal shop drugstores yɛn ankasa so wɔ kasa ɛnam a ɛtɔn aduro no wohyia aduro no a na watɔ bi mmarima no so yɛnyii mu mu ɛnɛ mmaa asɛm deɛ ɛkaeɛ no sɛdeɛ da biara ɛba a ɛka no no bɛrima ɔnyɛ ɔbɛrima no ɛnyɛ dompe ne hyɛm ɛyɛ ntiri na mogya ɛfam nti ngo fa magyaduro no n'anyi sradeɛ mfiri nipadua no na mogya no fam yie a woba ne wokyia no a wama apuse baabi a ɛtɔn aduro biara wobɛnya bi atɔ mmerɛ no nti sɛ wowɔ Ashanti region ha mesrɛ wɔ a kɔ Tafo New Road wobɛnya bi wɔ PFA pharmacy deɛ wopɛ biara wobɛnya ama wo saa na Colinac bɛnya bi ama wo Missy Herba bɛnya bi ama wo Dani Herba bɛnya bi ama wo Apidank wɔ Mrom Colinac wɔ Ashtown Blessed Requa wɔ Kewo Sinatec wɔ Sofo Life Pure Live wɔ Buakwa Have May wɔ Asafo Pɔle Jam Pharmacy wɔ Asafo Ahemfie Sas Herba wɔ Patase Blockhouse ɛne ndɛ so wɔ Patase wɔ Costa Pharmacy wɔ Pampa so Yellow and Orange wɔ Mokom saa na wɔ ɛfrɛ sɛ nkrama mu a kɔ Kanhyi Drug Lane Kingswalk Herba Tinatet na Naboakye Angel Repash Ruta Halos wobɛnya bi ahyɛamafoɔ mokɔ Ekus Pharmacy House of Drug Vidama Koforidua Gamson Pharmacy wobɛnya ngo fa magyaduro no nkɔkɔɔ Hillside hɔ ne ɛfrɛ no Isaac Drug Store Sunwai Kapeba Mose anaa Greenlight Tachiman Adbiduro Depot wobɛnya bi Brekum Dr. Clement hɔ Main Station hɔ Takwani Prisia owó asa Adbiduro fie Bogo so Unique Herba go fan hɔ Takoradi Crashes the Answer hɔ ne ɛfrɛ no Apɔnkyen Krakra Takoradi wobɛnya bi atɔ Elibo Odalo Cape Coast Boakye Ansa ɛne Pena wa Obroni and 1000 Pharmacy Tamale OPK Gombila baabi ɛtɔn aduro biara wo so pɛ ngo fa magyaduro no magyaduro no a yɛde koko ayɛ no ɛno nti koko ne da ho gye nɔmba no na berɛ no ayɛ bi 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine. Dr. Yeda so pa so fufu party no o sponsor ye nyamisha Yeda si yo Akoma 87.9 o hwɛ yɛn enso ɛwɔ Onua TV o hwɛ yɛn ɛwɔ Facebook TikTok ɛna YouTube yɛsrɛ mo papa social media handles no kɔ hɔ no ma na wahyɛ sɛ bɛyɛ a wonua bi nso ɛbɛte yɛn kɔmɔ yi ne wasua deɛ ɛdi efiri mu ɛnɛ yɛkasa ɛde afa joint account as married couple ɔbaa ne bɛrima a maware mpo mu nya ware yɛ kora na oyise cohabitation no so ɔmagye atum wɔ Ghana ha wone bɛrima ne tena ɔnyɛ wo ho adeɛ no kora mutimi open account ana eno ɛho kɔmɔ ɛna yɛdi yɛne Reverend Kwame Ahinkan Bonsu Friends of Christ Chapel International ɔno ɛwɔ studio sese ya mepem yɛne Reverend Mrs. Amapokua Bruce ebedi nkɔmɔ ɛna Dr. Evans Nuno enso ebedi nkɔmɔ na Reverend ɛkasa sɛ ɔbaa ne bae sɛ ɔbɛyɛ bɛrima no boafo according to Nyankopɔn ɔbɔ adeɛ no sɛ ne osi hyehyɛ no ina ya so ɔde ne yɛ petre sa rules ni breakie pato to aso yes enti no so hwɛ a nanka nyame hyehyɛ mu deɛ ɛwɔ sɛ ɔbaa no bɛyɛ boafoɔ yɛyɛ joint account ne yɛde ayɛ dɛ yɛyɛ joint account na yɛde atoto yɛ abrabɔ mu hyehyɛ yɛ nyɛ saa na onyame ahyehyɛ dada so ho sɛ ɔno a ne tena se no hu sɛ Genesis chapter 2 verse 18 ɔsɛ ɛnyɛ
sɛ ɔbarima no nko abɛtena se enti wɔyɛ ne sɛ soboafo a ɔyɛ ɔbaa no na ɔde ne maa no enti na onyame nim die mu no ade na ɔyɛ ɔbaa no wɔso bɛyɛ boafo wɔ garden mu hɔ ɛhɔ na no ɔmo te ba saa ɔbɛyɛ a ɔbɛyɛ boafo yɛ kɔpɛ joint account na yɛ aso so na ɔbɛsa asomdwie ne ayɔnkofa a ɛda onyame ne ne kunu ntam it's reverend no argument na ho na free ba say your joint account ne ba e be say if you aso o how we de beba ne nye how ketwa wo de hwe o onyame na one wabɔ na ade na ono wabɔ adam bema wodi kan nipa wodi kan nyame ɛbɔ ma yɛn wasase so ho enti ɔno atena ase din na ɔsɛ da bi ɛno me nyina yɛ mienu asono mienu beebi ati be ma yeso ya ankonam dodo enti mɛyɛ ne sɛ soboafoɔ ɛde ama no ɛna ɔma ne dae no yi ne mfe na ɔde yɛ ɔbaa no ti adam sorry ɔte na onya hɔhoɔ a ɛyɛ if so ho onya hɔhoɔ enti no ɛne sɛ waba ne sɛ ne yɛsɛ wobɛboa de a enka wanamontuo nyinaa wɔ garden mu hɔ ne wo hyehyɛdeɛ nyinaa yɛ nea ɛbɛma bɛma no adwuma na onyankopɔn de ahyɛ ne nsa no akɔso because Genesis chapter 1 verse 26 no onyame bɔ adam no ɔka kyerɛ ne sɛ take care of it and work of it garden no or say God put him in the garden and told him take care of it and work of it hwɛ so ye na yɛ ho adwuma na di na mmom ɔwɔ so onya boafoɔ bi ɛna ɔyɛ maame baayɛ no maame ya yɛsi ɛne ne nkɔyɛ joint account fa mo fie saa maame ya na ne hyehyɛdeɛ ne ne susudeɛ ne napamdeɛ nyinaa so no ɛsɛ adam ne nyankopɔn ayɔnkofa comfortability that Adam is enjoy in the garden no ɔbɛsɛ yɛ no into Reverend Pacho o kan de aba your present day yi mu a joint account no sɛ ɔbaa ne ne kunu bɛrima ne ne yere ɛyɛ joint account na ekwan bɛn na ebesi efia so ndwe ho kwan if sɛ me picking from asɛm yi a wo kan mu de ba efie de a ye bɛ dan na ya sɛ efia so ndwe thank you ɔn sɛ Aunty Bea sɛ wo baabi a wo fira wo ba papa ne maame yɛtete wo sonko yɛtete yɛde ma wo yɛ sonko ɛna me so papa ne maame yɛ wo me yɛ sonko yɛtete yɛde ma me yɛ sonko yɛfie asetena yɛ sonko kyɛn ofie hɔ no wote aseɛ okay sɛ me ho Aunty Bea me bɛ ware wo ɔdɔ ne de ayɛ adwuma I love you no yɛ adwuma aka asetena no okay me firi me papa fie ne me maame fie ba no na me nua baabi awo nti me ba no manya ɔfaasefo bɛɛ mienu bi ɛwɔ hɔ saa nso na nso no wo maame wo nua bi koraa so awo enko yɛ nti yɛsɛ Aunty Bea ɛboa no we nyinaa no yɛ keka I love you no nyinaa yɛmfa nka ho eno ma ndwen wan ko ho ya ndwen anko ho but ye be ware ye no e me responsibility me na metua me maame like be me to aduane maame maame di obi mpokura de tua edan ka nyina aka ho na Aunty Bea so abaya so na wo school e wo wie school afi na wanya wadwuma ba odi gra wi a wo yi wadwuma onwo da me ba ma wo ba akoma wo mi no fa se fo ka ho maame ka ho mesi enkoye account bom okay so okay enti no account na ye ya bom no se ne ye na ye de aboye ho bra yes enti me offer ase no ho bra ba be hyem bi okay o mana ya no aba be hyem bi okay because me wo me fie no me na me ye to worry cry expectation is also to aso o se me to aso especially wo ma ameti aso papa ti ase a e wo se wo to aso onua ba bia ewu agya wo fa seketu bi kura aso wo ho wo se wo ye enti oba ne hwedi bo so me ge 5000 be me su kura so ge 5000 e ge pe na so expenses no be man side ho no e drain ska no the way you see kono oh den aden ya ware na ye nya wo ye kura so ne ye school fees sister Becca sisi ana no be som sisi a the rebe fi so I can't love you the rebe fi so our can owo mu enkwa mu for better for worse the rebe fi because
ɔho sɛ ne blood bi etwi wɔ baabi nti bɛrima yi adan na onyere wo ho ma wo bra na sister na ɔno so wakɔfa no na ɔno so ɔno so money bra na wonya na account sɛ account we ɛyɛ me Aunty Bea me dia kwame ahenkan account we wo dia enti no sɛ bi ko yi sika bi na me dia tra from aware na yɛ ware no me kɔbɔ bra bi a ɛmfa aware ne ho a sika bi kɔ abɔnten a ɛmfa aware ne ho a ɛnyɛ ne bi aswete ɛde aba sɛ yɛmfa mo bra na daakye atɔ asase bi ne abɔbra to ɛma bi ɛbɛwɔ no hɔ no na ankɔyɛ sɛ saa brabɔ no a wobɔ no ɛbrɛ no a wobrɛ no ɛno so wɔn mu na me so de hwɛ me wɔ faase me de hwɛ me maame wobɛmu na ɛbɛku aware no mu anigyeɛ ɛbɛwie aware no mu asomdwie ɛbɛwie aware no mu ahotɔ nti joint account deɛ sɛ asomdwie paa po asomdwie wɔ awareɛ mu ɛne wasetene mu a bɛrima deɛ ɛne kwan sɛ ɔne ɔyere ɛyɛ joint account. Na what about the other way round? Say ɔbaa no nso na ebi a ɔno nso ɛde bi ba saa na bɛrima no nso mfa bi mba ya sanka ma deɛ kɛn hyɛ da ɛnha adwene saa te sɛ deɛ ɔka ho sɛ scenario na ɔmɛkiɛ no bɛrima no ɛde nkora ɛdi n'akyi ba ne wɔfa asene bi ɔno ane ba but ɔbaa no deɛ bi kora na ɔnwo ya na sɛ ɔne obi a wɔhwɛ no what if it turns round na kɔyɛ sɛ me ɔbaa no nso me ba me nuamba di m'akyi ɔhema ekuya ne abena ɔmo di m'akyi me deɛ ɔmo ba na me hwɛ fie ne that kind of na wo bɛrima no nso so no ebi ni hɔ saa na sanka yɛsɛ mo deɛ mo ha adwene nti nka ɛnyɛ hwee na me fa hwɛ mo fa ase no ne me nuamba ne ɛno so betimi deɛ ɛhawa ba fie ɔbaa no ayi something kakra di wachi unuaba bi di wachi abanoma bi kura ka ho on free bɛrima no side na bɛrima no wo binti na sɛ ɛhɔ no edu nti na wo be wisu wo do de kakra no bɛka ho na Uzi obey obewisu day. Ai kakra na ɛwɔ hɔ no na ɔde ahwɛ nkrɔfoɔ no okay ahun sɛ yɛn ase ha na yɛ free no yɛn angle ha no ebibi mɛmu angle ha na yɛ wɔ no especially akan for no yɛn yɛ kam safe for no sɛ oyɛ bɛrima anaasɛ oyɛ ɔbaa na akɔware a wana akushia wo yekoshia wukunu no mokeka ne mbeka bia na makɔware ba mo ware wi ankrofo ruli aware no mo ware wi ankrofo ruli yes okay. There is a lot of things etwe aware no okay enti ɛhɔ no ebi na yɛbobɔ so yi obia nim sɛ ɔmo fɛ me ma me hu no ɔpɛ wasɛm dodo ɔkasa ɔsereɛ ɔnim tie ɛmama me bɛdɔ wo paa me onkumafo nyinaa bɛdɔ wo paa na nso dako a oledi ne nkumafo bɛsra me fie hɔ no no bɛto sɛ abaya bi te ha abɛma bi so si ha yebusa akwa me na kwa me nkwale yɛ oso Aunty Bea sister ba Aunty Bea ofa bi a wo ne ba ɛhɔ na me maame serie na ɔtaa ne wo sere ne nkumafo no ɛsere no no so nyina no ɛbɛkɔ fam yɛkɔfie a na ba ware ase a woni na ba ware ase na waso na busuafo eni kwa me wasɛm bɔde pɔ ɛhɔ na modɔ mo ho but kyɛnkyɛn no be wie ndigye bia yɛ dɛn efra ware nti Aunty Bea adan na ne ha dan emma saa wonu aketua yi na wo no account na wo ye no on fa nhwɛ no na enko free bɛrima ne ho okay na bɛrima no wo support bi a o dia support there is a joint account ni the Reverend Kwame Ahinkan Bonsu there no for you debi what if say me bisa we ya to hɔ na ye bɛkɔ ahoma no so na ye ne Mrs. Sama Bruce edi nkoma me bisa wo ye ba na wadaroma we ya no de ama me what if say ye ti ase say meje 5,000 oje 5,000 ye operate joint account no at the end of the month ye nyina ye be agree between the two of us o de 2,000 betum me so me the 2,000 betum obi a 3,000 no
obi afanye de opese ode but the 4,000 na was our joint account no mu no de yemienu would have to agree e pese ye de na yemienu ya sign eno so betime de conflict aba aware mu ana pacho ye ba meji sa eyi ano eyi response no efiri ho na ansa na yebenya Mrs. Ama Bruce ewo ahoma no so time herbal mixture say yen kan chew say malaria pa etridi etete wa de ohia eye time herbal mixture wenu mu ato ohonam nyina eye oya de ohia eye time herbal mixture time for your mama akwa aba maba montna say and a time HH mixture and capsules time HH mixture and capsules and so ohonam many pa ewiwie ne niam basa bi egugu ho no ene o mayem ho no mema yem ho ni nyina nsa basa bi egugu ade ohia eye time HH mixture and capsules and afin so watin connect ko untimi ne bema ne nhia nye untimi ne oba ne nhia bibibi enkoyi ma wade ohia eye time HH mixture emanom ememanom obenye bio pharmacy chemical herbal shops o pedudu etu no wato 0244 417669 0244417669 ma yankwa homa no so na me sister Penny papa Reverend Mrs. Ama Pokia Obin Bruce ye no endi enkomo na me bisa me sister Penny say anyem bia joint account no ya na or your marriage counselor or sign a lecturer. Reverend Mrs. Ama Pokia Bruce but joint account Hello, good afternoon, Aunty Bea. Mepacho. Mamintia was here for a year and son of Makata. The Oba and meeting a year joint business. Mepacho first time they come once a year. Except more pretty joint account. Joint account. Be it some way on my business and now on your business. Some way on my business, some years salaried workers, whatever it is, but on me decide so be pretty joint account. Wow. Aunty Bea, me that say. Yeah, Christopher na ya jera the Bible say oba no be ma eware a na mo ba be ye baako. Yeah, so yeah, this year our radio culture for us. Sam, yes, yeah, did you say? So, Bana Besma warrior, no, my baako, did you say? Muslim for so I was started here. 18 can of with the why near baako, dear. A phone I baako, empire baako, yet he can't swire baako. Man so no, and near my young who make say. You will need to do a whole more. Look at the becoming your baako Aunty Bea. Now, the problems in the issues ever. And to the day I'm a mechanic say, dear, yeah, Jimama, our 4 baako no. They are not a near Jimama, the other couple, and after our 4. And if one works for the two of them, is what should be practiced. And at the end of the day, Obi Ohono Muasikano. Send or community or dinner, and what my the other person no to me near a man say he cannot a day. Or be a honor more, saying if he can't fano, I am more than the honor so a contribution. A joint account, a do being so Mr. On Neneho, a Juma Woyeno. Send your person with this canoe, and your son are bet you near dinner if we say. I was so seek consent of Obi and Sama one kata usika kwa nweti miyako. Ati bin pato wangu dia meeting. Pato matuwa se papa. And at the end of the day, no, so one money panu ejuma na oye no, onu ankasa enya tumi di osika oye ejuma onye fi mu no a. Na ede nyama nyama bi ya bakaka. Enu ntine die, me see one works for the two. Nipa mienu ni betimi akipu joint account a obia edit ka bi free baby ekomu na kakra bi de ewo ne ho a o use nipa to wo de me che nipa cho mate ase papa ana te se nipa mienu no ebeti ase se omo beye joint account no na omo ji omo ho di se ba ko wo ho na ba ko
baako di hɔ na baako use sika no koraa no a ɛnyɛ hwee wɔgye ni bi sɛ ɔbɛuse ne yie ɛnyɛ saa a aware si ɛyɛ baako no da bia me deɛ experience kakra manya no most of the time ntɔkwa no ɛyɛ sikasɛm no ɛde joint account sɛm no ɛde nsɛm bebree ɛba so the family should sit down or the couple should sit down na ɔmo hwɛ nea ɛyɛ adwuma ma wɔn yɛbɛkipu joint account ɛyɛ for family account where the percentage wey bɛbɛ mu na at the end of the month at the end of the year ɛnum ɛne ɛde hwɛ abusua na mmom itufo sɛ adwuma a obiara yɛ deɛ ma ne nya ne sika bi ɛwɔ ne ho a ɔno ankasa ɔwɔ control wɔ so a ɔyusi ɛnyɛ sɛ ɔbɛtɔ wei si sɛ ɔbɛka ne akɔ account ne mu akɔbie akɔyi ɔbɛyɛ wei bi sɛ wei bɛka wei akɔyi sei wanka nkyerɛ ne da bie ho ntɔkwa ne ɛho biribi basaa enti kakra metumi aka no no Reverend medase paa na kyerɛ sɛ sɛ wo bɛ operate mpo a obiara nya ne sika kakra ɔno a wɔre so control na ebia deɛ husband and wife ni bɛ decide sɛ wɔn bɛ operate no ɛnyɛ bia joint project bia adeɛ ɔmpɛ sɛ wɔn yɛ ideally me deɛ mehu ne sɛ ɛbɛboa paa because adwuma a woyɛ a yɛtua wo ka bosome adwuma a wosɔre anɔpa akɔbie shop fo yɛ mu adwuma wodi mu sika a edu baabi a agye sɛ wosiki consent free baabi ansa ɛde nsɛm bebree ba ɛna akɔ na your reverend to asoma me all right Akoma 87.9 yesre mu fanche ye pa na ahoma no body ni pre bia disrupting ye niam nyina but we are back on air yentimi mfre Reverend Mrs. Amapokua Bruce bio because na sem na work no kra no we wie e de amaye enti enche bia ye beko dank na ye ne dank edi enkomo kakra na ansa na dank ebeba no ye kai mo se akoma mu nsam dwumadie eba so adwuada bia ekopem efiada from 12:40 ekopim say no miensa ebebo ye sorry pe na sports for no so aba na omo de sports no aba nti sabre de ye beko dank na ye ne dank edi enkomo kakra pacho boko de nyame adom enu aba yes na obo tinko joint account no ye bia na o de wunye bi da mi wo mu de menye bi nenso ne sister panyin Reverend na wo ka no no krepa se ne wo ka because se nipa wo ye adwuma na wo hu sika no a it was psychological effect e wo so because se ade bia wo ye bia wan kasa unhu faso wo so no se wunya direct impact bia no ya na ana ha adwen kakra ntimi emwa kra all right yo ye da se papa nti ye beko dank na watwa so e de amaye ye ndi nkomo kakra ye wi ayatwa so yo menu aba Dank Natural Healthcare Complex Dank de bia ye ba na ye de apomdin hu nsam eba se ya de bia ya na ye kase ayaresa de anase ayaresa papa e wo kruma de dank aso ye na obenya no senti aye kasa ne se dank nkoa ne ba bia obenya bibia ye fe no holistic healthcare de bia me ba aya na meta kapa na ayaresa ya de bia se wa nya ho abotre anase bo anhye da anya ne yi a na che se awie no enye papa kora ayaresa ya abotre ne hwehwemu ene edroma ene ahoto if you say ayaresa awieye wo se eya ahoto sa anya ahoto a na che se ayaresa no na se andi mu kora ana se opa ayaresa pa edi mu pa sa holistic healthcare ya ye kan sa holistic healthcare ya ye kan we bisa say doc eno ene den ye ka holistic healthcare ye pa che se nipa o se nipa yare no na o hwe se nipa no bibia efe no quality of life ana se nipa no beti abrabo mu de no so no o ma ne nkofom ene sen obi wo hono ma adura wo no ma na se adura o da so no che se aduro no ono ma n'ani so bire no ontimi nya adwuma
obi also so aduro no onoma no we ne basa basa saa be obi onoma 2 hours 3 hours saa nipa no kopem se ebia ne condition e be improve no na che se saa oharo no obefa ma enti se oba holistic health care mu dia e wo se take saa no mani nyina into consideration so ansa na wa manipa na aduro nti obema nipa na aduro no nipa no obenya yaresa no na ansa na obenya yaresa no so no na ne quality of life ana say so obeti abrabo mu de no so eno so enko fam kra nti eno ni ade a dank ye hu adwuma pa e wo yaso ye pa nti uba dank aso ye a ade ba ko a ye ta ye pa e ye nhwehwemu de dank ye mfa ni agro kra efi se wa hu yade no ne fire by se ne yare ne bobre etie se ne yare no ba bi a adidi akoduru na wa nhwe na wa hu aboa no se ne o ye no ho a na wa amfa aduru efata se wo de ka yare no wa amfa nka na che se ayaresa ne emma ana se ayaresa ne beba kora na NCP nti sa no ma wei na sa wo ya ahoto a e de ahoto paa no nipa no obenya no na brabo na dank natural health care complex de obi aso nim se enam san ade de krom ha ya na edi huduma ene sen be ya mfie be dunum ni dank consistently che se enam san ade ho adwuma ne ya besi nne na no kwasem ne se obi mfa enam san ade emma dank aso ye wa bra dank ya ntimi andi huduma da ebi kura ensi da obi bebusa se doc na enam san ade no ene de enam san ade ade ahodo bi a se ni oba ne be man kita hudie wo mpam etimi free nipa ba akoso ekọ nipa foforo so examples ni bi gonorrhea ye syphilis ye herpes ye chlamydia ye human papilloma virus HPV na che se edoso pa ukọ amansan kuba tan hwe apomdin so a World Health Organization ukọ maso ya enam saade na mako be aduasa num ni akiri saa enam saade nyina ebu bia betima achew anase multiple ones anase dodo be ba ko mienu miensa betima achew obi abom obi wono ma ne yade a wo yade no enye se ebi aduru a onom no enye adwuma nanso enam se enam saade hu susuanso no esese enu nti mienu ana miensa ebetima ye nipa no wa bra nipa no onhuhu ano hwe kora nti nipa no ko ba bi na se nipa no onim enam saade se ne chese yesana obebre pa nti mpempia ne yeta etese obi a onyansa enam saade wo de kọ aso bi a bo se wo se doc menu maduro no nka ekọ ene esa baaye na chese enam saade ne sta no o ma hunu eni so ebise enam saade mmoa no omutimi soro omutimi dandan omo ho chese ye wo strains ye wo variant bebre e wo ho no ma yade na gonorrhea pa na so no wadana ne ho kakra nti bo se aduru a efata se wo de ka no wo de ka na obo nse wonwu enam saade hu susuanso ne bi ne se bema anase oba obo se odwonso na sabi ne bema anase ne bema no mu na emu ya ne ya bema bi ho no ma ne bema no emu ekeka no obi ho no ma sabi ne bema no bonse na ensan bi egu ho basa obi okura bonse na ekuro abetotototo ho basa obi ho no ma bibi etimi besi ho na nsuo bi efirimu eba ne nyina enam saade ehu nsusuanso oba bi won so a obose nsuo bi gu no na nsuo na egu no no enka a ewom no enye kraa obi won so a enka nim de na nsuo bi egu no wo hu se ebia oda sori a na ohwe ne panties mu anase ne underwear mu a obonse obehu se na nsuo bi aden egu no a kane no na entesa wo obi a wotesa enam saade ne bi na ebia wanya no obi won so a se wodwonso a dwonso na echi no obonse wo sa hu nsuo foforo bi anase obi wa otenka se obedwonso a obekose okwakodwonso no de obehu ono enye dwonso nsu foforo bi kra na eba uyo obi a wotesa na saa enam saade ye kan na chese na ebi ya ayew na se ebi ayew se ebi so ayew so de a ba bi ba ko pe na wode ba chese ye betime di hu dwuma ye betime tu ase a ebekọ a ema bio dank natural health care complex obi ono ma oba ubonse na fichi komusem no na aye basa ubonse bosumu ebeba bosumu edi etwe ne emma obi ono ma ne de ne ba chese gise o dafie beye na otwe mienu na otwe miensa obi wo krampo a chese ebebubu na guo kra ani kwan se eyesa anya no ma sa omu se oba ebu nsa yaw kakra wo mu de nanso so enye ani kwan se yaw no too much to the extent se untimi enye hwe eba sa na chese problem bi ya ba but research aya chese be 60 to 70% of the time no na enam saade bi ana akwakosie ho a ha adwensa uyo oba so na ope so fa yefunu na what try na se unya bia eno so obadank aso ya ebetima abo apa se enam saade na how ana se eye problem fufuro bi ana ama untimi nya awo ne bi so a eno so dank ye beboa na se ye yisa problem na firo na so wanya yefunu awoma sa wo ye bema na aka che se wo oligospermia ana se azoospermia so a meka ne saade me pa che nyina ne se wo ye bema ohunsuo no obi wono ma ne hunsuo no se wo hwemu a nkomo ba hokora anim nkomo no ba ko mpokora anim ensuo saa wo ye bema wo te saa
bradanka so ye ebetimi aboa wo anaasɛ obi also a oligospermia na kyerɛ sɛ ɔno no deɛ ne deɛ maako bi wɔ mu na maako na ɔmo wɔ mu no kyerɛ sɛ ɛnɔɔso ade baako ana deɛ ɛtɔ so mmienu nso sɛ ɔmo ho nsan so nyɛ den sɛ ɔmo bɛkɔ ɔbaa no so ama ɔbaa no etimi afa yɛfunu woyɛ bɛrima a wakɔ nhwehwɛmu amia ka kyerɛw sɛ wowɔ saa condition a mesrɛ wo ma wo na ɛnyɛ ntiatia ɛwɔ dank yaso ɛyɛ yɛbɛtumi aboa ne yɛtu saa condition ase ama wo so watumi ama ɔbaa ɛfa afuro sɛ woyɛ ɔbaa na wɔ hɔ na wo tirinwi ɛtaa tutu paa wonu ne wo tirinwi bi ɔbɛsɛ wo tirinwi no nyinaa na ɛtutu ɛnyɛ sɛ ebi a wo tirinwi no awɔ anaasɛ condition foforɔ bi anaasɛ ebi a nku bi na wokɔtɔ de fam na ɛyɛ saa wo tirinwi yɛ tutu a na ɛtutuo wonim deɛ nti a ɛtutuo na wo mmɔwerɛ nso ɛyɛ dendenden na wode nsuo so ɛka wo ho na wo ho yɛ wo hene a mesrɛ wo tutumirika ne bra danka so ɛyɛ yɛwɔ nam saa adeɛ bi wɔ hɔ a ɛne deɛ ɛsɛ saa problem no ɛyɛ den ɛba obi wɔ nso so a ne nsa ntam ɛne ne nan ntam no wobɔ sɛ na nsan bi egu hɔ ɛbɛgu hɔ basaa na ayɛ sɛ line bi na ɛsensan hɔ yɛwɔ nam saa adeɛ bi a ɛno nso so ɛho nsusuasoɔ no na ɛno ɛnhu paa woyɛ obi a wotaa kwa wo minim na wɔnum ɛtaa yɛ kuro paa wanhwɛ yi a na ɛnam saa adeɛ mmoa yi bi ana aba wo minim because yɛwɔ cases a yɛhu sɛ ɛnam saa adeɛ mmoa no bi aba ama amanfoɔ sore throat obi nso a ama no mouth ulcers na kyerɛ sɛ ekuro ahodoɔ bebree aba n'anum woyɛ obi nso so a stomach ulcer ɛhaw paa wobɛtumi nso so ɛde aba dank asoɛyɛ na ansa na mɛtoa so no me nua ba memfa me numbers no nto dwa yɛn numbers no ɛyɛ 0244 01 75 56 0244 01 75 56 anaasɛ 0266 59 33 30 0266 59 33 30 ka ɛhu sɛ dank yɛdi adwuma nyinaa ɛfiri trader sɛ wofiri woba kumase na wofiri kegyetia anaasɛ wofiri tech anaasɛ sofoline na ɛba wofa trader car na waka kyerɛ mate anaasɛ driver ni sɛ wobɛsi ɛwɔ trader junction wonya si hɔ a busa obiara sɛ wohwɛ dankfoɔ no akyiri ɛkwan obiara ɛbɛkyerɛw sɛ wofiri ɔboase dunkɔ anaa bɛkwae so na ɛba na wofa kegyetia car wobɛka kyerɛ mate anaa driver ni sɛ wobɛsi wɔ trader junction wonya si hɔ no ma na woka sɛ wohwɛ dankfoɔ no aso ɛyɛ a obiara ɛbɛkyerɛw baabi a ɛwɔ sɛ wokuta wo a woka nso na woba wobɔ na woyi so Google Maps yi bi a ɛno sɛ wobɔhyɛ dank natural health care complex maps no ɛde wobɛba abɛsi yɛaboboa no pɛɛ ne yɛahwɛ wo na yadeɛ ɛwɔ hɔ bia no na yɛtu ase ama wo na wo nso wade wo ho paa na ahotɔ a ɛwɔ dank no na wo nso wo nsa aka bi obi wɔ hɔnom a ɔwɔ pressure a ɔwɔ no ɔda aduro bebree so aduro ɔda soɔ no wanom a ne pressure no ɛnkɔ fam anaasɛ ɔnom aduro no bi a na ɛma no problem foforɔ bi woyɛ obi a wote sɛ a bra na dank yɛnyɛ nhwehwɛmu ma wo ne yɛhu sɛ mpɛn pii no obi wɔ hɔnom a ne pressure ɛwɔ no soɔ no problem bi ɛwɔ hɔ sometimes a na ɛnam saa adeɛ bi ana abɛhyɛ wo because ɛwɔ cases a yɛhu sɛ syphilis akɔ ha obi akoma ama saa nipa no kyɛ sɛ wɔnya high blood pressure anaasɛ mogyaborosoɔ yare a yɛkan bi anaasɛ pressure yare a yɛkan bi na ebi aba no so nti saa wo saa nipa no sɛ wɔntu saa yare no ase a o pressure no ɛntumi ɛnkɔ fam da wobɛnum aduru anom a ɛnkɔ fam sɛ woyɛ obi a kyerɛ sɛ a mesrɛ wo ma wo nan nyɛ ntintia ɛwɔ dank aso ɛyɛ woyɛ obi a wɔ diabetes na atena wo so akyɛ anaasɛ afei na wonya bi yɛfrɛ bi pre-diabetes na sɛ wo saa nipa no diabetes no afei na woba bɛnya obi wɔ so a diabetes no yɛaka kyɛn sɛ ebi wɔ no so wɔde aduro so mesrɛ woyɛ obi a wote sɛ a bradanka so ɛyɛ ɛno so yɛbɛtumi aboa wo obi so a ɔwɔ hepatitis B so ɛyɛ brɛbɔ mu yareɛ a yɛfrɛ no hepatitis B mesrɛ wo ba ɛno so yɛbɛtumi aboa wo anaasɛ sɛ wowɔ kidney infection biara so a wakɔ test ahodoɔ ama yɛka kyerɛw sɛ wo kidney ho aba asɛm na woda mpo sɛ woda dialysis koraa so a wobɛtumi aba dank aso ɛyɛ ne yɛyɛ nhwehwɛmu mapa ne yɛahwɛ ɛkwan yɛbɛfa so a yɛn so yɛbɛtumi aboa wo ne yɛtu aseɛ ama wo so wade wo ho na ɛnam saa adeɛ deɛ sɛneɛ akɔduru biara no wode ba dank aso ɛyɛ a yɛbɛtu aseɛ ama wade wo ho koraa ɛno ɛyɛ guaranteed sɛ woyɛ obi so a baabi a wowɔ no wowɔ akyire nanso so wadi ka akɔ nhwehwɛmu ama yɛaka kyerɛw sɛ wowɔ nam saa adeɛ bi anaasɛ nsusuasoɔ no woahu bi wɔ ho wakɔ test ahodoɔ yɛaka kyerɛw sɛ wowɔ bi a wofrɛ yɛ numbers no na wofrɛ yɛ a ne yɛhwɛ test ahodoɔ a wayɛ no a ne yɛhwɛ sɛ ɛfata sɛ yɛma wo aduro bi a yɛbɛtumi de aduro no bi so ama ne ho wofrɛ yɛ a yɛbɛtumi de aduro no bi ayɛ den ama ne ho na kyɛ sɛ atu yadeɛ no so ase ama wo nso so woanya wo ho
na ansa na mɛkɔ no ma memfa me numbers no nto dwa Alright. yɛ numbers no ɛyɛ 0244 0244 01 01 75 75 56 56 0244 0244 01 01 75 75 56 56 anaasɛ 0266 0266 59 59 33 33 30 30 0266 0266 59 59 33 33 30 30 ka hu sɛ dank deɛ nnupa ne nhwehwɛmu pa ɛhɔ ana yɛyɛ no nyinaa sɛ woba so na wode yadeɛ ba waa wode w'ani bɛhu nhwɛmu a yɛbɛyɛ afa ho a ɛne ɛkwan yɛbɛfa so a yɛbɛtu yadeɛ no ase a wankasa koraa wobɛbɔ wo nsɛm ama yɛ nti dank natural health care complex so deɛ woba a yɛsɛ mmara ne sɛ ahotɔ fie na me nua ba ansa na mɛkɔ no ma memfa w'entu dwa Alright. dank yɛwɔ nnuro wɔ dwa so Okay. na nnuro a ɛwɔ wɔ dwa so no yɛwɔ dank procare ɛne yɛwɔ dank estroc sɛ woyɛ obi a wayare a afei na wo ho tɔ wo a mesrɛ wo saa nnuro mmienu nhyɛ no nso dank procare ɛne dank estroc to binom ɛbɛboa wo paa sɛ woyɛ bɛrima na wadi mfie 30 ne akyiri a 30 years and above a dank procare ɛyɛ waduro ɛfiri sɛ ɛyɛ prostate ho adwuma paa woyɛ obi so a wotaa tena ase ɛyɛ adwuma kyɛ paa dank estroc so ɛyɛ waduro kyɛ sɛ honam tutuo ne saa joint pains no wapɔ so yɛ wo ya wo ti yɛ wo ya obi wɔ hɔnom a wɔnom painkillers bebree na yɛnsɛ so research so kyerɛ sɛ painkillers sɛ wonom a na ɛsɛ bebree ɛbrɛw nti wotɔ dank estroc no bi a ɛno deɛ nsuansoɔ biara anim ɛno bi a ɛbɛboa wo yo yɛda ase papaapa dank fɔ ɛna wote ɔmo nka nyame yɛ adom a ɔmbɛsan aba na ɔmo ne yɛn edi nkɔmmɔ yɛ akoma 87.9 wohwɛ yɛn ɛwɔ Nia TV Facebook TikTok ɛna YouTube akoma mu nsɛm dwumadie ɛna wasogu so a wotie na wo ho bɛtɔ wawie no na wohia AFR deodorant roll-on free scent passion free scent activate free scent smart free pulse royal sɛ ma ho enye hwam ɛno nti ɛna ɔmo de deodorant yi abɛdwa ma so ayɛ atobi na fa kyɛ wo dɔfo wankasa so tobi na UC na wo ho enye hwam cosmetic shops nyinaa wobɛnya bi ɛwɔ hɔnom na wopɛ dodoɔ etu atɔn a 0544 726882 0544 726882 0246 392793 Reverend Kwame Ahinkan Bonsu ɛwɔ ha yɛno no ɛbɔ nkɔmmɔ mote Reverend Ama Bruce nka ɔse nkɛyɛ na ɛno yɛ for bills deɛ a nkɛyɛ papaapa Reverend what's the question na meto ma on ɛno abi na ɛno no wontumi situate ne sɛ okay bosome so a fa webra ebia yesi dan ebia bills ebia nkra ne school fees na ɛno nhwɛ no yes that's the only joint account that couples can do okay your target is say ekota asase okay it is eska no untouchable purposely say ekota asase for future okay ɛno deɛ saa ɛsɛ susu koraa yɛ to susu ni akɔtɔ adeɛ but say account a yɛ wo salary begum midi begum na matima komako yi nso matima komako yi deɛ ɛbɛ sɛ awɔre ne mɔni gye ɛbɛ sɛ fi aso wie sɛ yɛ ato so sɛ ne sɛ yɛ bie na bosome no media beto yɛn nyinaa yɛama yɛn ho target bosome you don't exceed this amount it is only 5,000 da 5,000 na better account ne mu but deɛ me may allow as my husband say he 3,000 Aunty Bea also 3,000 obi a spend we a agye sɛ bosome no ɛno ɛmboa Aunty Bea ɛyɛ de boa to manage your finances on say medical ka kyerɛ wo sɛ yɛn ya se ha no baabi a yɛn yɛ free ya no especially ya sentiment mu ha koraa no ɛnyɛ easy sɛ wobɛware bɛrima anaasɛ ɔbaa na ɔbaa no nsɛm obi wode fa sɛ ɔbaa no kora nsɛm obi bɛrima no wɔyere wo sika kyɛn ɛyɛ a ɛnyɛ easy menim deɛ meka ɛba sa ɔsɛ ne society no kora hu sɛ ɛsɛ ɔyere kora na hwɛ wo my marriage star da my first wife no a star ɔwɔdin kɛseɛ paa bɛrima to me susu akɔtɔ me kaa no ɛsɛ wakɔka bi paa wakɔyɛ ma ne kunu no bɛbusuafoɔ bebree wɔ aburokyire me nua no bebree wɔ aburokyire bere me siw ti mehyɛ me shoe yɛsɛ hɛ asɛm asi kunu no ɔdi gɛ ne sika wo si tu pɔ hyɛ pa enti sɛ
woyɛ bɛrima na woanyere wo ho ammɔ bra na ɛsɛ wo yere wɔ soro kyɛn wa society no bokura wo nie animonyam na sanka joint account dey between me ni me kunu ba abonti so for be die hu ana ye be discount gisam ko ka kyerɛ me yere ɔno firi baabi na abɛkɔ ware no ɔba no na ɔwɔ nuanom ɔwɔ fafo ɔwɔ aunties ɔwɔ no responsibilities a ɔteki dada so ho ɛna wo bae enti wo bae no ɛsɛ ɛhɔ no kora twentwɛn ne na ase kakra bi a ne kunu ne di ne sika ne yere ne di ne sika enti nka bɛma deɛ onyame hyehyɛ yi mu no awurade mmoa bɛma biara na n'adwuma nyɛ nkɔsoɔ ne taking charge of your family nye joint account ɛnyɛ joint account asɛm biara nyame ayɛ wadom yi adwuma business ne kɔ so adwuma kɔ so wonim sɛ ɔbaa no waware no ɔne ne yɛ honam baako deɛ bia meka sɛ bɛma biara woware ɔbaa koraa na ne ne gyae ada so bɔ brama no woyɛ bɛma na aware ɔbaa de aware ne gu kura na still da so bɔ saa ɛbra ɔbra no woda so bɔ ma saa ɔbaa because wone ne wɔma na abraba wo baabi aso yɛ ɔma dea nti ka bɛma deɛ nyame ayɛ wadom nyame ato nsɛm wɔ bi wasi dan na ade akyɛ wo yere bosome so a na wo de sika ama no to na account mu fa we bra sɛ sɛi nyame kɔ ye boa ma ya manage ye sika sɛm yi o sɛ wo nkwa wo de ne de bia na wo fa asefo gye na we emoji but me wo ho na oversight responsibility be wo be ye joint account so Aunty Bea wo be ye joint account so na wo fa asefo no begu waware no wani gye na wo be nyaa no be san sɛ no samu yes I see asofo bi tie me pa ma me read ba ko message Reverend Sam Inimli or USA or say Aunty Bea women always become victims. Have a joint account for your bills and projects, but keep separate accounts. Just be transparent. Or no, US or no, so sofo. And Reverend Edu say Nyameche, or no, so Glory Life Chapel don't pass it, or no, so ATA. Or say joint account is very, very important and good. It depends on the mutual understanding. And then I can say we or say yeda boom, yedi boom. Ye account boom bibiara boom Reverend do say o de hwade ka mo ye ho number akodi anka account ba akodi anka nsehwe se be ma de opo asomdwe pa wa ware mu pa na so do wo yire pa na wo pese wa ware gina ma won sanko o yire ne so dan se obaka so ba ne fa bibra awade nya be ma bia dom. You have to take totally control. Nyame ye wadom. Muntie me ye tiefo, obi nyima no nsi bone. Okay. Se wo nyame ye wadom. Na wo kohyia wo baabi. Nyame hyira maybe natural. You see, when you read the book of 2 Kings chapter 4, 2 Kings chapter 4, there is a woman there called Sunamite woman. Sa oba ne ntima mmoni din. Ye ntima mmoni din say be a friend for still, your friend ye say friend Sunamite woman. Adentia. Na oye big e wo Sunam krom ho. They friend the Sunamite woman. O sika chen obi na afo bia wo krom ho no mo. Jami timi shira maybe. When you go to when you study the background of the Church of Corinth asafo no. Ne ma no e ya defo. Ne ma ni wuska. Enti Nyankopon se de shira maybe e wo ho. Wo ye be ma na nyame wadom na akohia bi sa. Hallelujah. Then the offer be a joint account. And there won't be a joint account. Oh, you support one your money. And your joint account is a mo. And your joint account is a so you support one, or you will be telling your son. Now we support one, and your bonnet, and you also call the petty beer. A year, and a man of Christ more power, a crossing man. Not say. Friend is say, what you have Bosumi Swan 5,000. Minja 5,000 pacho. Minja 5,000 pacho, Minja 5,000. Nah, Ukruso ADB 3,000. It's me function 3,000. What you say? So crowd was so channel. That topic no crowd producers are trying to want to be here. Let's just say was so channel. It would be 5,000, but on the 3,000, but 5,000 what's hard? So where I had to so. Me two way. Me home pabo me ntimi nyi mani. Overto. What you say? Obe joint account me so me na joint account na fe because top pabo afe na besensan na me sensan. What you say? E na wo mpe no. Che say ebe wia wasumudwie. Okay. E ma enije mba. Enije na amode ware no.
saa de no bɛsɛɛ no medase papa joint account anaasɛ ɛnyɛ obiara wɔ point a ogina but obiara si for the peace of the marriage ka obiara operating account why na yɛndwe yɛ ho ma me kɔ bi nua ba Congo hɔ na yɛdi nkɔmmɔ sema wie a yɛbɛsan atoa nkɔmmɔ no so ɛnyi wɔ fidie ne mfi mmerepam yɛbɛma mo nso mo afrɛ na mo de madwe nhyɛ aba Congo na de wani mu yɛ pate sɛ yare ne nyina akɔ ai kakra enkonye yo Aunty Bea ye ma ne nkɔ wada no so ka ho bewura di nkɔ so ne to o sha Aunty hu epete nkete sa fom nyina fo eti obi anto Congo intimate ni bi na fasrasra na okala enye fe they say dia ye na tela aba ene ye de nketo anso aba eti obi a unya Congo intimate bia no ma wonsa enka bi koko ena ebia epiepie woni paduam the last na me ka se koko fifi utopa ne ya echanya wo koko epie woto na opese wo ye bibi na wontimi nye ase jama ade yi mra ase piama ne nko edu stage bi na ade no ntimi control bi ma kamu na abagi kamu na etimoja se ya anti koko no enye yare papa a wose yesoso wo di Congo ointment esasra wo koko mu a epuru ni nyina efri eye wo widiem e ma hotimi eto sanso na pimples agu so a use Congo ointment ni bi na fasrasra mo pimples ne se esoso se eye ho ne ho se eye nketenkete no use Congo ointment me se enkoto adura ebe bleach enkoto cream bi a se o de kwa akoko pimples wo bewie no wo ye nipa tuntum so wani ma bere ko na afi ede wo how ebrew wo ye kokko se de okokko ne sitie no na enku no asa ma kokko ni bi aba be ka ho na afi asa ye ofe na oto aso na wo baji wani so na nso oben ade a wo de ba ye wo no wa kra ujo ho ba bi a enye sanse se wo wedie ne se ya wo kɔ ba bi a ye hu wo timi nkɔsrɛ Aunty Bea sa Aunty Bea fa wo kala ne ma me na me fa nkomra enya possible kra wonya so ati asenti wonya sai no a na je say wo ye wa sai no enti na ye ka kire wo say pimples na egu no nkɔtɔ ade a bebre wanim wo de so akɔtɔ cream bi na wo de ko pimples na wanim obre wanim ye kɔkɔ a jai beto Congo ointment eye natural na fasrasra pimples nim na nyi pimples ni nyina emfiri ho Congo ointment ye ma obi a stretch marks e hanom ada lady ba ko frey o say o stretch marks but ne de nye enkum ena de ma no eye natural one to twakora de sende ye natural one hu ya na wo hunu bo se lines no e de da ho no san ho no sa and the Congo ni sra so antentem o ebe yi na firi hokora one time de amount ena no so because of say eye natural nti en ha adwene enidi nkɔ saa na nyankopɔn bɔ wo bo no mu a ne color ne yɛ dark and so still or stretch marks e woni mu ye wo bebre saa wo ho enye nkum saa na nyame abɔ wo nipadua na wo we de ne lines e wom wo saa ni pasa no e na wo kokɔ sra nku a no ɔhye bi a na afi agi pe na asa wo we de ne nyina na baabi so kra nso no apumpuni Congo ointment aye ma obi a odware wie ana onware wie ana ne honam ye ne hene ne ho keka no ebi timi infections yenya no wonam etina ye so eche etimi ewura ye widie nim ema ye honam ne mu ekeka ye moa ti moa na wo mawurawura widie nim no wo sra Congo ointment ekokum moa ne nyina sa ti bi se wa na mu ye oba se ye sa moa ne bia wo sra wie na wo hu se wo sra na wa na mu ho so no wo de bi hihye ho na nkeka ye ne wo ho ne nyina na afiri ho e de ama wo Congo ointment ye pa de ma obi anantema propro e ha no obi akode se krotwifare e ha wo use Congo ointment na wonim menua no ma ade ba ko bi wo se me ye ni ko ho pa em se ka me ye se e ma no obi a siesie ne hu ya me kan kasa ko na adwene ne se o siesie ne hu ya ma be ma enya sa da siesie hu ye ma wa nkasa wo ho enye be menti no so siesie hu ye e de enti no se be menti na wo siesie hu ya wo nante a wo feel fine confidence level was raw eti oba wo enei Congo aba nkofo etogu so a wo ba bia yusu bie se manam ye mehene meku afiri ho no na wote wo no anam ye wo hene na wo de panty liner sa wo ayim den so afiri wo ba na de panty liner emaye mane nye ne emenya nye fe se bibia koye wo ho no a wo hia panty liner wo be kwa aba wo be wuro wo hwe yes se bibia koye wo hia panty liner say o pant ne white say ya pink say ya calabai bibia nso because we are genuine eti oba bia wonam ye wo hene wonam keka wo no
bepe Congo ointment ni bi na use anopa ne enumre o first time a wo use no me nko be manchen now they use no be 2 weeks e ade ti bi se kwan ne wa 2 weeks no o me se kwan ne wa na me se yen enfie na enfie no enfie sia na mo 2 weeks wo so eti mesrawo oba wo wo use Congo nko be mancha fe na wo use a na wo dey for 2 weeks me woni a na use na hwe ade wo be fa phone wo afro be da ya ase da your number is 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 Aunty Bea obebo onso a or infections but na na mu nya ne hene ne de na ye nsuo ebu onu ma nsuo na ye te se yellowish akokɔ srade ebi aye se fita na niema fita kitinkiti bi te se wo de akatoa aye froye no na ededam infections ni guna hodo bebre ye wo gonorrhea wo ho ye wo syphilis wo ye wo white ho obi create mi ka be kasa white ni tena wo so a na nyini cha na abeda ne syphilis omoboa syphilis mu awanko white nko gonorrhea nko na ebia enyina e wo ni stages ani se de esitie ayese yakasa obi anya viral infection me fa ebia HIV nya example o se emo ane ba fofra omunye ezo HIV ene esi wanya ho no utimi gina kono numu nuro no a doctor se de ma wo no a emo na ho de nkofom e ma utimi de wo yare ne de na nsuso no utimi mfa nsasa nkrofo na emo tena wa ma ne bedane HIV bedane AIDS ne de a na afi baby during the doctors aka tena wo say asem na ye den sa na infections bia bacteria de no so etie syphilis tena wo so cha koduru baby a na afi wanyini mu ano eduro bia panie bia ntimi no eno nti oba prevention is better than cure so kwa kofa infection we na wunim abedi 2 years ansa na yi ne ho adi oba won panie anum no ntimi nkode ade na mepe Congo ointment ento ne boy yesa ya hia anopati bi sha onemo ho bai enumre ti bi sha onemo ho bai so you su Congo ointment a twaso a edro ni betena wonem eti bacteria bo bi obeyente bia no na wawu ayese obi a watade nrogu ni dem ensonkron so ba wati nro ni pampan obewu wontimi ntokosua sa pepepe eti me so me nua ba bia nso a wutie mi a wo anemu problem bia no bomode ane frɛ ne ne woni nkomo na yehu se the situation ni sitie wo widie nso no wasra ne amanya ne nso ben stretch marks ene ne ma yellow fita bia toto mu nso a ne nyina frɛ na yeni nkomo 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 for bitaro pompom nempai nyame enka ho aka yemre no kakra bi na ya sorry dwumadie no so na ahomka hit patch for enso ho enche bia omo beba den ya collect no mo so mo bebem Reverend Kwame Ahinkan Bonsu Friends of Christ Chapel International ono ene in-house guest enne na Greenfield Scientific Herbal Hospital osi enkanche o se wo yare wo dofo bi yare wan kasa wo tise woni paduam niama enkoyi a emfa wani enche ba bia Greenfield Scientific Herbal Hospital eho ena ewo se ukọ ombehwe fruit so akopem onase omo laboratory omo ye services say full blood count kohwe se omoja na ekofoma na asese na esiti liver kidney test wakoma mu yare wa hodo sugar level test ni nyina omo ye bi ewo Greenfield Scientific Herbal Hospital we dey cry for mo na muni o omo se omo onungwa adogono last stop nungwa adogono last stop eho ena omo ewo Fre omo was 0243983906 0243983906 and 0261651898 Semen's Vita Herbal Mixture in capsules or say watin kana take off from sciatica osisi ya low libido oba bema ni nyina 2 minutes man enkoyie de ohia Semen's Vita Herbal Mixture in capsules etotin Fre omo was 0246616061 and 0205573555 na onso konya wa ya resa na yehwe se yebenya Dr. Evans Nunu ono ede ono hwe sikasam so yeni bedi nkomo sema mienu yewia na ahomka hit patch fo aba
yɛwie na Reverend Kwame Ahinkan Bonsu watoa so na ɔne yɛwie na college no nso abam na ansa na no Haxa mixture Haxa capsules ɔse ɛyɛ ulcer tamfo to obi nanom ne ntu ulcer na se emfama akra wedi onyanya 12 years ɔba wanyem de ɔma akra no fo untimi enum bi na sɛ Dr. Kacha ɔse wenya ulcer de a de wo hia ɛyɛ Haxa mixture Haxa capsules edwama so pharmacy chemical herbal shops wobɛnya bi ɛwɔ baabi a tobi na emboa sanso ɛna bills micro credit ɔse wo pesika yɛ adwuma de a ɛno ane bills micro credit komo ho fa Ghana card ne kɔ ne ka kyerɛm santi bi sɛ membra ne ma miska nye adwuma bɛma wo sika nso ayɛ adwuma ampa bills micro credit ɔno ɛna masika ɛma adwuma sɛm ɛyɛyi Dr. Evans Nunu, good afternoon. Good afternoon. Dr. Pacho, when you there? Yami adumo na monswe. So ya hu ye pa. Ene ye di sika ho nkomo no sika ho nkomo so de ye di bia ya na ya je unim de kakra ewo ho. Ye bisa sɛ joint account for couple eye ana sɛ emwa eboa mo mutimi toto mo sika sɛm yi. Ekwan bi so no eye ana eboa na mum no sɛ ahweyi amemu a eye ana etumi kɔto twɛn ntɔkwa kakra ɛba aware nim deɛ tɛ ne sɛ wohwɛ etumi ɛboa ma discipline ɛfa no sikadie ho no ɛyɛ adwuma sɛ ɛyɛ ana mpɛn bebree no ɛma bebree na atumi ɛhyɛ wɔn ho so kakra ɛba no sikadie mu a ɛna ɛyɛ ana sɛ wɔn de sika ɛtɔ biribi abɛsie no nso no ɛyɛ ana wɔn yɛ adeɛ wɔ ho ɛna mmarima no nso ɛba no sɛ yɛn spend sika na nkurɔfoɔ ho sɛ yɛn nso yɛ wɔ hɔ a ɛyɛ ana yɛn nso yɛ adeɛ kakra nti mmaa no tumi boa nanso wobɛhwɛ nso a ɛba no sɛ yɛntotɔ no ɔmangu hɔ mpaboahyɛ ne rig ne adeɛ no a ɛmaa no nso ani gye ho nti sɛ ɛyɛ joint account a ɛneɛ na deɛ ɛmaa no yɛ a ɛyɛ ana ɛnsɛ daa mmoa ɛnyɛ nsusuanso bɔne ɛwɔ sikasɛm so no ɛyɛ ana mmarima no tumi ɛtenetene wɔn kakra ɛna ɛba no yɛn nso mmarima no a ɛyɛ ana yɛpɛ fans no a yɛtumi kora de sika kɔkyekyɛ wɔ abɔnten wɔ aberɛ a yɛn ba gu fie no a mmaa no nso tumi ɛtwe adwene ba so sɛ wɔba school fees wɔntue wie no a wɔgye fans wɔ asɔre ne eyi ase no ɛno nso etumi boa nti etumi create checks and balances in terms of how monies are spent in the household ɛna ɛnan nkyɛn so a ɛnam sɛ ɛyɛ joint account ne nti wei sɛ awarefoɔ no nyinaa ɛyɛ adwuma wei de bi ba wei nso de bi ba nti ɛboa ama account no enya papim bi egyina so sen sɛ ebia nanka obi edi ne di a ɛyɛ ana obi kura tumi de sika ne bi esie ɔmo sɛ ɛnyɛ ɛto anasɛ tax nko ana ɛyɛ ana ɛyɛ understatement o bɛrima bi wɔ hɔ a sika ɔgye no ɔnka ne nyinaa nyɛ ne yere because ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔka kyerɛ ne sɛ bi a wogyi sɛ yɛ a afei na naka sesam ɛne n'anum de aba nti mmarima no bi de kakra sie kakra na ɛmaa no nso no obi wɔ hɔ a ɔnim sɛ ɔka sɛ megye sika sɛ yɛ a ne kunu no sika bi a ɔyɛ ɔde ma no no anhwɛ no wɔagyae but sɛ ɛba ne sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ fufuo bi a yɛde gu mu di a ɛneɛ na ɔbaa no ɛnim sɛ sei na mede ba bɛrima no nso nim sɛ sei na mede ba na yɛn nyinaa yɛde yɛ adwene akɔ sɛ yɛdi ne kwan sei so ebia yɛde wei no ɛtua school fee ɛde bi ahwɛ fie nti deɛ ɛbɛka wɔ nkyɛnkyɛn no deɛ yɛtumi ɛde yɛn ankasa yɛ nɔɔma nti ɛno nso boa ma ɛyɛ ana saving behavior no ɛyɛ better asin sɛ ebia anka obiara ɛde ne die esi a na nimpa no ɔntumi declare ne income ɛwɔ fie hɔ no ɛna afei nso no ɛma asomdwe koraa ba because mmarima no taa ebusa maa no sɛ na wo sika no wɔgye a wɔde yɛ dɛn because mmarima bebree na mmaa bebree na wɔ hɔ a wɔn yɛ adwuma nso mmarima no nhu beebi a sika no fa ɛna sɛ wɔde me bɛyɛ adwene a mpɛn bebree na mpo sɛ sikani bɔ fam a yɛsɛ ɔde pɛɛ mmaa nti ɛyɛ akɔyɛ sɛ sika no akɔdi mmaa no hɔ nso yɛn nso yɛn ho beebi a mmaa no nso de sika no afa but yɛn nyinaa yɛ di sika no abɔ mu di a ɛnneɛ na saa wunye sika a wɔde fa hin wɔ sika no wɔde yɛ dɛn no even sometimes ɛyɛ ana mmaa no kyerɛ sɛ sika a wɔn de kɔ dwom no ɛnso nti wɔn de bi so obi wɔ hɔ nso a ɛnyɛ biribiara na obetumi abɛgye efiri ne kunu hɔ sɛ ɛba no ne ntaade hyɛ mu ne nneɛma nketenkete bi a ɛyɛ ana mmaa no de yɛ wɔn ho na nanso still na bɛrima no bɛbusa no sɛ wɔ sika no wɔde yɛ dɛn because ɔn sɛ dɛn tumi track the expenditure pattern of the woman but ɛba no sɛ fotuo bi wɔ hɔ na ɔbaa no nso de ne deɛ ɛtum physically
and after financial na be man it made the need say na oba ready too much. Our question say we seek an what the year then no be brenti it me ma aware no eso. But then on the other hand no say edru maybe a na wo nka wo hia sika bi dia ya ade bi na wo koyi bi no oba no ana be ma na be kire wo say ehu hia ebia na nka ehu hia wo so because we are say obia na bi esom ne bo ene bi ohia eno no enan chen so a eno no enan chen so a edru emre bi a eya na sika no ho ntokwa etumi bo wura aware no ma aware no ejida de me kan say eya na say sika ni die mu no mentemo ho ase bebe mu a etumi di aya kakra ba ekwe nim saa pe na aware na kasa mu no eya affected yentumi separate sika sem no from aware sem no. It's almost an integral part of it. Into no into kwe bi ebe sorry o sika no bi ya no na edi nsusu aso ebe fibo in general na ye kwa konya nsusu aso e wo nkwala no so eno so one thing na ya na e ha adwen we no anka the best way to solve this issue ni say ye betumi de entiasie bi ato ho anase agreement bi ato ho say sika we no ye di ye say I say but when it is open say entiasie bi na ho name aware for na yoma gen say wo mo sika na ebom no wo man che ko mba paso edia etumi de mentemo ho ase ba eya na aware no eya akonya nsunsu aso bone e na asensu no edrum mebi a eya na efano ejapade ho no edi into etinie etumi ba ho kakra misunderstanding because ebia na oba ne pesenka at this age yesidan na be ma no so na adwini mu no ye ka si yesidan sika no edan ne kohyem a ema nti anka wo de yen hwem kwala no na yen fa bi so mie business so na ebe ya ye benya more money na anka afi ya adwini dan ho but oba no so na susu ye mu no ebi e ka sa afi yesidan at this level and at this stage in ebe buaye and also etumi the long standing misunderstanding about our real for a long time it will be a major issue because oba no will say at the end of the year brand yen to assassin see da na ebia na dan ku bia onimu no ono no atodan esi assassin ebia na dem na sukura po de often ko school ni bika ho na nka oba no sukura po school ni bika ho so sometimes differences in priorities in life etumi ma ntokwa eba account no no but in all no nka me so suye mu no say oba ni ejuma na be ma no suye ejuma na wo mo create joint account dia anka obi enye sika ni kakra then the beya obetumi dia ye the ono ankasa opewa brabo nanka or the ebi so akose joint account na oba no so ya nsa then the beya there will be allowance or latitude for personal issues and so there should be written as much as possible agreement regarding or to govern how the joint expenditure will be handled so the beya obia better no ho ase and it could be piloted ebia you betumi akase ye try for a year or two ebe boya na ya to aso sa moya na ya hwe kwan for the befa so because enye awari no Dr. Evans Nunu say o chade ni sunit the question ye the mawa o the far from all angle wa kan nyina dia ma me question nyina wo se me bisa no we nyina no e dia ma me in one question nti Dr. Evans Nunu o ye economist Dr. Yedas pa se mre bia no ye pe unim die wo sikasem ho a ojepenie na oni ye edi nkomo Yedas papa all right, thank you. Na yenko ahomka hit patch na yene omo ending komo ye wi a college no mo bebe mu ai Reverend Kwame Ahinkai Bonsu o wa ha onko ye yene ne be wi o wa ha no say ti mo macho ye mo makwa ba baby amoko no epeke adom ye de nyame ase ye de sa na epe no epeke ahomka hit patch the man saw the tire between 8 to 12 hours now why obie mu nso abibie ho ye chocolate color no now de ho afam ho koko no say adwuma no mesua ne yie pa oba wanyem so ntimi mfa bi enfam de o ma akra no fo so ntimi mfa bi enfam wotu kro open store e kro na eda wo na yenim no sisi echi no ha no mfa bi ntare so david pacho mo to aso ai sa ma ye adwuma ni nyina
anka to aso anka me to aso za e na wo pe bia to so aba Akoma FM aso wo benya bia to aha yes we dey chia etifo no omojoso dakwa 360 yɛde anka hit patch aba edwa so na sɛnea ɔka pɛpɛpɛ no ya wo bia wɔ nipadua mu no wo yusu ahomka hit patch etimi yini fi hɔ yɛma na ɔmwɔ menstrual cramps pain bosom bia do a ɔmo ntimi wo a that time no ntimi kɔdwuma kora no ayɛ basaa wo yusu ahomka hit patch wo de tire wa abdomen wayase hɔ na no age for 12 is between 8 to 12 hours into no all the time na pana okojuma the munu nyina ayejuma obetuma ye woduma pepepe obi who say bibi tare ho but you feel the heat yi ya on feel wo sciatic pain they say an sciatic and abapa o nanko komu twetwe wo also a cannot to ntumi nante kora o yusu a ebeboa papa na wo a wechi usisi ye maame ye papa no mpanifo na omoda so ya omeda mpam sa na omama so ya no wo de fatare na da nti no before adebeche no obeso regional ho na ya omo football athletes so bia why training bi when you sprint fatare baby aya no wo no no benya ahode esengina bio hamka his patch there yes be bit matter apart from uti the infantry and American say na kan no say when you close out to infantry close oh yeah what for you for untumi nyusu uma akwado for untumi nyusu and akora only 12 years untumi nyusu apart from all these ma mention obi biara a bit me yusu akora when you 12 years above and then penifo nyina bit me yusu na ni aya kono na nika ho say omom yusu bia no omonum painkiller bio obia o yusu bia no kam say eja painkiller de meja yusu meja no me the way na netre nti no ene de me assure you say so onum painkiller jaito na yusu we onum painkiller bio ene yi ya no fear crowd totally crowd nti ne juma enti wo bie ma for the benefit of yes I dey bia mbaso anamoti e bia na any first time I obi share na oti enti aha se ubie so a enti ubie so a oyi baako na oyi mienu white covers no two one the big one and the small two yi obeto brown chocolate color na ewo ho na odebetare no okay odebetare so dey nka so for some demonstration no fam ne nsa no enti baby e ho ya brown no e ho e na baby e ye o ya no odebetare ai e ha na ye so for ya no blue light one there fam no obe white okay na etimi a stick said the plaster fam ne pepe no after you say within 5 minutes bon so obe feel heat ebe bono na which means na oils na say a rather pulse enti we ya so for their farming just after 12 hours between 8 to 12 hours no why but why I want me sign fair no one sign ka say me sign the farming just so the for because it do not say enti mon channel so farmer e pa okay but we be nya bi ato yes Kumasi had ya to apiti ya Kumasi had after you shop say we be here we need Ben B or Bantama High School, Western Pharmacy, also Bantama High School. Ni na obenye bi ewo oda kenop dunkwa ene sefibekwae omunya bi aba all need pharmacy ewo se ekropon Enestewia ewo dunkwa anti-fossy drugstore ewo dunkwa omunya bi takwade ebu akwa nimde pharmacy Owas pharmacy unique herba ewo bogoso any prestia Owas ebibidro fie owo takwa ewo enyinase enzime any enyinem nina obenye bi ewo ho ukọ Cape Coast abusi pharmacy owo bi Cape Coast pharmacy ankasa so ewo bi ukọ nkokwa hillside
delight ɔmo nyinaa ɛwɔ bi wɔ mampɔn sɛ wa heba ɔboase smart heba wokɔ sunyane a green light mose good day pharmacy ɔmo nyinaa bi wɔ ho wobɛnya bi wɔ verdi aflawo ɔmo nyinaa ɛwɔ bi ɛwɔ hɔ sɛ ɔpɛ dodo etu a numbers na ɛwɔ screen no so no ofra mepacho radio phone nti yɛ mobile radio phone pacho 0244 so 0248 50 9003 Mrs. Subium 0248 50 9003 and 0546 444 192 0546 444 192 Ope dudu bie to a nhyehyɛ bi ɛwɔ ho no yɛde ho bɛka na yɛde abrɔ. All right. Sɛnea yɛka yɛ no so oba Akoma FM yɛnim hanom ya nso so a ebi ɛwɔ ha obetimi ato bi ɛwɔ ha menim sɛ final words bi wɔ ha mpɛ sɛ mode ɛka ho a we dey say yɛsrɛ Ghana man nyinaa nkanka yɛ Kumase man yɛda mas magye product atum pa na monko so enso product because ebeboa mo pa ye ma mo mpanimfoɔ no nonsense awaba pa into no that rheumatism pain ne sciatic pain ne back pain ne neck pain wo a wakoye djuma wa bre osisi fa tire nada wo de tire die no into da 460 amoka heat patch ye da ba say emwa mo yo ye da se papa Oh, Maria, I'm still like a crack. Oh, what a crazy said. Oh. Fufu. Akoma FM Fufu Party. Joiani Wayoa. Free. We are the 4th edition of Akoma FM Fufu Party. Afi J. Basso, Memenda 9th August 2025. Ewa Sokwa Municipal Assembly. New Asafo MAJH School Park Nasoa. Yebe Difufu, Nia Shinkwa Yavia, Yawina Macao. Who knew maybe to support dear, Panchi, Atosodia, and Nam, and Apos of the Bois. Fraying. It was 0209 119090. Kayosa Akoma FM Fufu Party. Free. Yohiani Wayua. Above for Madama. Yade Akoma Fufu Party de bro. Pomo tomato mix. Grow fine herbal tonic. Ayuko seasoning powder. Idima for herbal clinic. Porter catch. Flora Kids baby diaper. Pumasi bitters. Agbozo herbal clinic. Kayosa Akoma FM Fufu Party. Free. Akoma FM 87.9 Kumasi. Hello, Ghana my Kumasi my. Fufu Party ni brana so Betty's Kitchen ni. Afibia mosomfo. Mama Betty wane mwana ye monhwe ayuwa ne kwa na winya fufu wo pe bode nko a obenya wo pe menke fufu a obenya fufu party e ba so ewo askwa Akoma wa fufu party Akoma FM fufu party ni ya shansia asie bio fufu be na ope de ope bia oba won sabeka date ni 9th August ya no Askwa Municipal Assembly hona ehia ne waruwa free fufu na wakwaba eba Kaji Sport Village yene Akoma FM akabuma ye fufu party Asokwa Municipal Assembly on the 9th of August park ni so na do hia ne wasanka I stay bright cover said the be any mo ye no 9th August Akoma FM ye the fufu party na Abraham afiwense san mo ye Ombra Yohian Nayoa Fufu Akoma Fufu Party where they are so 9 Sunday there be a moya no Askwa Assembly Park na so ha Sisi try by century ho den ya ni o ma Akoma fo ya ni o ma Fufu Party ya ni o ma ya watini nyina no wesi ne po ama ye wi ana college na bana ya sorry jumedie no so reverend and say unyame na boy no ma yen hyehyeye and o drum timetable no and the way I am fantasy nyina ma yen me de ka sa ahyase no Genesis chapter 2 verse 18 unyame na de hu say enye se be ma no nko abetena se na oye oba ma no oye oba ma no
ɔbaa koro ya nso na ɛnam so a bɛrima no tu free garden mu anaasɛ pamo no free garden mu ɛnso na kɛse ɔmɛyɛ boafo na wohwɛ ɛno akyi koraa no onyame gya a ɔmo pɛ ma wɔn ɛne emu punishment sɛ wo bɛrima na afei na me provide biribiara ma wo free now go and sweat before you eat na wo ɔbaa no so ɛnam so ɛma wɔ wɔn daadaa wo ma problem eba yɛ no wɔn so free na ɛkorɔ no wo your desire will be on the shoulders of your husband wobɛtena wɔn nsa akyerɛ wo kura nsa na wayɛ dɛ wɔdidi nti saa first contract no aspy atwam sɛ so boafo bie ni baabi asaa bie ntima ɔmo bie joint account deɛ sɛ nipa ne yɛ so no kora wɔnkyerɛ ne nsa mfa ma wɔnkyerɛ ne nsa wɔ hɔ na wɔnyɛ aduane nti deɛ mpa ewu nuanom mmienu kan yi anka ɛboa sɛ bɛyɛ a yɛnyina bɛtumi amanage yɛ finances ne yie yɛde bi bɛyɛ project ne saa nneɛma no but still na sɛ ɔbaa ɛbɛboa fie a na ebia botaye bi ɛbɛboa mo mmienu nyinaa yɛkɔtɔ asase yɛkɔtɔ kaa ɛno deɛ mɔtɔ asase na mbɛ ne Mr and Mrs Ajimai Mr and Mrs Bonsu Mr and Mrs Esiedu ɛyɛ mo dea wote aseɛ aha no deɛ mo ni hɔ kora so a ɛsan yɛ mo ma dea nti sɛ ɔbaa ne contribute bi a no problem na sɛ yɛnyɛ oju pay a ɛmfa ha mesumi deɛ ɛmfa ha ei 0243114497 03224988035 frɛ na also bɛkyerɛ wadwe yɛsrɛ wo bɛn TV wo bɛn radio wo fra ma volume no ɛnkɔ fam ɔba so a ɛntiɛntiɛm ɛnɛ mo se me ho ayɛ fɛ papa ne nyinaa ɛyɛ glam bite na makeup ɛnsa no plateau wo media general ɛnkran plateau be that's why for your message deɛ ɔyɛ me ho makeup yi ma me nyinaa ne me tiri nyinaa ɛyɛ glam bite na makeup ɔno wa na de bia osiesie mu gye sɛ wotu kwan 0544466280 0544466280 frɛte na bebia wo bia no ɔba besiesie ho good afternoon Aunty Bea. Me ba cho ho yɛ deɛ Yami adom Aunty Bea na mo so ɛ. Yesu adom yɛn so yɛ ho yɛ pa na sɛ joint account na wo yɛ ana Dabi. Nenge. Na Aunty Bea ma me mo so for abato. Na so for na nka yi hia no Friday no. No Friday masika ye di ana ye di no wu. Na nka no akiri kwa akiri mu ama ya ti yi. Wọ́n sẹ ẹnẹ ọtí sẹ ọba yẹ bẹẹ máa sẹ so bu afọ no aspa ẹtwam eti sẹ ẹntwam mu a anka bẹẹ dẹ na ọba ọyẹ mi sẹ so bu afọ osika ọsẹ ma mi ni eti sọ fún mi bọ na ba so pa akosi ewu asẹ. Yẹ da ase papa wa ebi ni abẹ ma ọsẹ na yẹ hia no Friday ni papa 0243114497 good afternoon. Hello. Hello. Pacho di baby a kasefi. Pacho from Aunty Mary. Mkasefi takwadi. Aunty Mary Pacho yete why? Yo, and I don't why so. Oh why so papa. Musum fada mesama adwene kakra. Aunty Mary Pacho bite why? Yo. Na obia nya neze amamu hu ne yin obia ye ne sika nkwa no ho besie ne sika nkwa hello Mary Pocho kasai Pocho mese obia ye neze obia ne sika nkwa because me funa mpo aya wasa ye mba no ye ne ye ta dododo wonde bia wasa ye taade Inti Obia Fanis Canton na nyen menyo ya adwen papa Aunty Mary. Hello, good afternoon. Good afternoon. You Pacho di baby a kasefi. Pacho mo from Benjamin from the Safri of Kenya. Meet you. Pacho, super papa no costing me a dear you see at you pa na sneaky for no ye shesenia osika Kanya kwa yese subane no sa efakse de ebinum tie intervention in fonya oponu so monhwena omonye bi mfa omaida mwasepa yo Benji yanso yada se papa good afternoon when timi engina so kafra 0243114497 good afternoon Aunty Bea Pacho ho ye de
Ami adumo na nso e. Yesu adom yenso ye ho ye papa. Nyame ase. Rabi duma na so. Rabi pacha me hu pa. Me mom de ntimi ne me ku ensebu mum. Because mema ni bi on mom so yesi ma ye paade to. E mema ni bi so paade to pa. Imi de. Rabi no ma so for crowd ka o si o peshu to na fe o ko to shu ana ensem bebre. Good afternoon. Afternoon, Captain. Aunty Bea number cho ho ye. Nyame adom ho ye papa cho ye tie o. The church of pa, you share. O mama hu se mo ma no, na mo bo se fufu o. We ye se fufu. Me no tususu bia mo, me no tususu mo. How dey to o? Na me me dey to o. Oni no tususu bia mbo mo mpa se bia captain ye that's why. Good afternoon. Hello. Hello. Say pacho di baby al kasefi. Hello. Me pacho ma TV volume ne nko from why. Pacho you. Di baby al kasefi. Hello. Yes, udi baby al kasefi. Ya mpacho mi kasefi tema. Kasefi tema. Me pacho kasawai. Yo, pacho. Pacho side joint you know. Fat nkaye. Danso ebedu baby no. Obewu tefita. Na oba no. Omse sisi mano akodese omusi sawa ubema na woshba friend ebedu oba no clock ebesi odia wo so oba no pro ono clock for ebesi wa onope but be mano clock for ope na mani mu na kafra online ni mu enye ntie ntimi ma wo entwa so 0243 114497 0322498035 yebefa callers mienu pe na Reverend Asami ne nsomoni nyina amaye na ya sorry jumedi no so good afternoon. Good afternoon. Yo me pa cho di baby a kasafi. Me pa cho ya from mami esi mi kasafi takradi. Mami esi takradi boko de. Nyame adom takradi boko. Pa cho me tie o. If joint account no de emboa kra ye menini kunu ye bia e ka de enka fam ya aba aware ni guwe I tell you madam ono ne maame ne asthmatic menso me maame ya asthmatic enti ono ne maame di nkan yare ye ya pray no awe na menso me maame ne die ibaye afa edumi so a afa hey aden ye beyi me ana me di me sika separate na me di ye ancha na ne papa yare ye pray papa na anye ye na papa no ewu ye papa na ye wie ye 2 weeks na me so me papa yare ye na owu ye sika be na ye de ko o wasa me kope busia na me di ye me papa ye sa busia no me ntian wie ye ya papa ye wie ase ba ko me ntian wie ntian moa obi anfie ni sika wo problem solve it on your own e bro so no we tell what the practical experience pa what the abewie ye nkomo no e de amaye yentimi mfa kola bia biom ye ma Reverend Sima mienu bi na ye nkomo no nyina onwie e maye na ye wish happy birthdays na ye so Reverend Pacho na me fan why good afternoon. Hello. Okay, yeah, the radio say the American nyina say Awurade nhyira bɛrima biara na n'adwuma nya nkɔsoɔ ontumpɔn ensi ne yie na ontimi nhwɛ ne yere ne ne mma ne n'abusua dansɛ obɛma ɔbaa no percentage bi wɔ awareɛ no mu ɛbɛkɔ atia wo ɛmoa wo da ɛyɛ nyame hyehyɛ yɛ saa ne nyame ahyehyɛ no first ɔbaa na yɛyɛ sɛ ɔmɛyɛ boafoɔ no wɔamoa ɔkɔfɔ ha bebree bae onyame se saa ɔbaa no wo nyinsɛn mu wobɛnyinsa abɔsome nkronkora san abrɛ na wokunu no watene ne nsa na wahwɛ wo wokunu mu fifire na abedi ɛnɛ wo se saa ɔbaa weyɛ onyame aka saa asɛm akyerɛ no ne kɔyɛ joint accounts bɛɛ na ne bɛyɛ ama wɔnyɛ wasom due ne nyinaa ne sɛ yere wo ho bɔbra hwɛ w'abusua hwɛ wo ma awurade nyɛ wadom
afi sɛ ɛno kora bɛma oyira brɛ ne ho ase ama wɔbu oyira busua bu wa wɔbusua so bu na afi wɔnyɛ wasomdwe wɔ abrabɔ nti joint account bi ani baabi a eti joint account bi a any baby a Reverend Kwame Ahinkan Bonsu, Friends of Christ Chapel International. What's a Reverend Mrs. Amapukia Obin Bruce, or no a marriage counselor, and a sign a Trinity Baptist Church, and a Dr. Evans Nunu, or also a economist. Baby, I'm community fire now. Take your own decisions. So, shall never boa when you say a joint project in Swa, when you a Akoma Munsem. Eba so Mondays to Fridays 12:40 to 3 p.m. Yebe sorena sports for no enso aba se o wa sembi e how pa na oprobiam na boa amayaka aboa odia 0530507849 0530507849 eno eneye ye production number no fra producers ne befa na omunyu edi nkomo na se wo hwehwe Akoma FM bebi a ye won so dia ye wo Kumasi Square yene shopping mall no main entrance no na edi enhwe ne mu ye kan mo say bosome nwotwe a ye wo mi eye Akoma FM anniversary month ye ba Asante Bantem ha no 6 years ni event bebre ne gugu ye ni mu a ye beye Saturday no yene Asukwa Municipal Assembly ye clean up exercise nyame ya adoma me min da di ye ni mi ya ye bedi fufuo ye free ye sefa ayowa asanka fabra ne bedi fufuo choba operators be se 10 and I Japanese say, Omu ye Diane Edia brain, ye Naya Tunsa edidi. Na as the days goes by, no so activities are lining up Ninano, Yebeka Namunamaba, na Yedian anniversary. Happy birthday to Mame Hana Ya Kwanwoma, Kwanowa Duncan, sorry. Happy birthday to Hannah, Mame Ya Kwanowa Duncan, Dodwana Fro KD, who your host. E-Global or New Day Television Takra Day. Inti Mame Hannah ya Kwanowa Duncan KD way every head of station ho Ransford Nana Osei Asari or say happy birthday to you. Nyami Enshraw Mame ya na onyo kese. Ena me bay ensu 84 years and there's Samuel Nana yaw ousu a champion Hilton. Wow. From your parents and my head of station. Nana Osei Asari, almost say happy birthday to you. May you continue to grow in wisdom and God's stature. God bless you. Enti enuanoma mudima woda happy birthday to you. Ene ese choba operator ba akubi nso ade no we biem TV ne da ho ena radio no nso eda ho pacho mamehwe ni di na membo na omutie yesa na ya na ede papa Aunty Bea of After Hours Choba Araga Junction. Se fufuo no oka ho bio fufuo no oba be wo bi ntini TV ni se da onua ni ena ni radio station nso eda Akoma FM 87.9 nti Aunty Bea After Hours Choba Araga Junction mo amona kwano so nyina mo kodi fufuo wai nyambo amemenda ono eka operators 10 na omo be fufuo amaye edi production team members Nana Pila Kantanka Spatus Kojo Sako the speedy recovery to you wherever you are. Emmanuel Owusu Little and so Eka producers no eho Beluchi ena Nana Yao Ebuaye from that side. Your in-house panel members eye Obaya Brefo Peggy ena Iraba Papebi Midin Eddie Beaches Spiugabra Obetimi Afremi Aunty Bea sorry na Onia Agrofie Alfred ena apeja pacho michia mosro Hawaii Alfred ena apeja eba na misorenso a ebusuan panyini Pepe Little Ralph ena Seth ena omo ka ho nyina na Muhammad Kabiru omo the sports no ebro enyi we fidie no emfiri ha yeda mu nyina amase papa